bɛyi o. Babru na ɛka o. One day, one day, one day, one day. One day, one day. Ɛyɛ adwene ho ɛ. Aberanteɛ. Ababaawa. Ɔsɔfoɛ. One day. One day. One day. One day. Woyɛ ɔsɔfo a. Woyɛ ɔsɔfo a. Ɔsɔfo maame a. Woyɛ odiifo a. Woyɛ adwontoni a. Woyɛ ohiani a. Woyɛ osikani a. One day. One day, one day. One day, one day. No be today. One day, one day. No be 3 days. One day, one day. Only one day. One day, one day. No matter you are. One day, one day. Whether you are president, whether you are magistrate, no matter you are. One day, one day. Obi dia na bɛ yi o. Obi dia na bɛ yi o. Obi dia na bɛ yi o. Owó ayé o. Yá àdìrẹ hu ẹ. Yá àdìrẹ hu ẹ. Yá àdìrẹ hu ẹ. Yá àdìrẹ hu ẹ. Wá àdìrẹ hu ẹ. Wá àdìrẹ hu ẹ. Nti dwene ho yɛ. Anamɔ Ɛnsɔre adɔɔso, subɔne adɔɔso. Ɛnsɔre adɔɔso, subɔne adɔɔso. Ɛnsɔre adɔɔso paa, so awudi adɔɔso. Ɛnsɔre adɔɔso paa, so adwamamɔ dɔɔso. Ɛnsɔre adɔɔso, sukranubɔ dɔɔso. Nti bɔne adɔ kɔ so wɔ asase so, ifoɔ pa na ɛyɛ yɛ. Kɔnkɔnsɛ yi a abobo yi, sikaduro yi a mpaapaemu yi a asɔfo akɔ ase yi a asɛnkyerɛnne akɛseɛ yi a abobo ne sika ne bere yi a deɛ mebobɔ soɔ nyinaa mo si ayerefoɔ pa na ɛyɛ. Adwamamɔ bebrebe. Akayo bebrebe. Sikani bere bebrebe. Mansutwi bebrebe. Ɔyɛweda bebrebe. Awudie bebrebe. Yɛn nyinaa ifo pa na ɛyɛ. Asɔfoɔ ma lotto numbers yi a kɔnkɔnsɛ yi a asɔfoɔ twe manso yi a nitan bebrebe yi nea mebobɔ soɔ nyinaa mo si ayerefoɔ pa na ɛyɛ. Ɛne asɔ ne deɛ mobɛkɔ baaba worɔ mobɛbɔ wo abɔne tiw mu no heaven hɔ deɛ lala mese lala lala bɔne tiw mu heaven hɔ deɛ lala. Ɛkɔba wo dɔ. Mobɛbɔ. Mɛka wo dɔ. Mobɛkɔ. Ɛyɛ fi akɛseɛ. Mobɛdu. Wo abɔne ti wo mu ɛbɛ no deɛ lala. Lala yo lala yo oh. Nsɛnkyerɛnne ahoroɔ mo mpaabɔ ahoroɔ sika kɛseɛ nanso bɔne ti wo mu a heaven hɔ deɛ lala yo mese lala. Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ lala. Afɔrebɔ ahodoɔ. Mobɛbɔ. Asɔnda akɛseɛ. Mobɛsi. Ayɛ fie akɛseɛ. Mobɛgu. Wo a bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ lala. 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 Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ lala. Ehyiamu ahoroɔ. Mobɛkɔ. Mpaebɔ ahoroɔ. Mobɛbɔ. Sisika ahoroɔ yi. Mobɛyi. Nanso bɔne ti wo mu a heaven hɔ deɛ lala ye o. Lala. Lala. Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ lala. Ɛmmerɛ ne ahodoɔ. Mobɛbɔ. Ɔrɔhye akɛseɛ. Mobɛsi. Afɔrebɔ akɛseɛ. Mobɛbɔ. Wo a bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ lala. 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 Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ lala. Abɔso ahoroɔ. Mobɛbɔ. Kogya kɛseɛ. Mobɛhyɛ. Nwira kɛseɛ. Mobɛhyɛ. Wo a bɔne ti mu no heaven hɔ deɛ lala ye o. Ah. Lala. Lala. Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ lala. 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 Heaven hɔ deɛ. Lala. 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 Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ lala. Naka ahodoɔ. Mobɛkɔ. Mpaebɔ akɛseɛ. Mobɛbɔ. Ntɔre akɛseɛ. Mobɛhyɛ. Wo a bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ lala. Lala ye o. Lala. Lala. Yɛbotaeɛ no nyinaa ne sɛ yɛde radio siesie kuro nti yɛntwɛn mma ɛyɛ asɛm nsi ansa. Nsɛm so asisi wɔ baabi no wobɛte. Obi so sisiw na wonhu kwan no a, bra yɛyɛ bɛkyerɛ wo kwan no sɛ kwan no nie. Ɔse fa sika bra na ɔmfa nkɔ ɔmpostu nurse, police, migration, soja. Wayere na ɔmpɛ sɛ ɔde sika no bɛma a, fa no brɛ me Nana Nsamansaman hene na menkyerɛ wo kwan a wo nsa bɛfa so ɛbɛka sika no. Ɛnɛ mɛyi bi akyerɛ wo, magye obi sika ama no. Shanton of Shanton Classic. Yɛfrɛ me Nana Poku PACA fa asɛm kyɛ. Me me nko aban nyi me ntom nanso hwɛ three regions no me na mehwɛ so. Hɛ wopɛ o, wompɛ o, ɛyɛ o yɛ o, ɛnyɛ o yɛ o. Dwumadie wei ma yɛagye ho abasobɔ wɔ Brahafo akɔ Ghana, akɔ aburukyire, akɔ akɔsua de aba nti meyɛ Radio Commander 1. Na me mehyɛ me polisi ataadeɛ anka mfeɛ 20 nie, matwam Chief Inspector krataa a wɔde di ASP bi obi da hɔ nti ka medi bi. Wo links yɛ ne wo political affiliation sometimes ɛyɛ a bɛmɛ se mepɛ wei nti me meyɛ radio commander. Senior registrar at the office of Nsensisi office ɛyɛ the chief and the proper linguist Ɔkyeame Kwasi ne mo Kwegiri. Mr. Brown ɛde me kɔ Sompa TV through YouTube, Facebook so Sompa 98.9. The originator ɛyɛ my able, reliable and so consistent producer. Yɛfrɛ no Sie Kwasi Joshua ofiri Kokoa a akyire no hɔ a careful wabu a wobɛduru anya asɛm ketewa. Anwummerɛ yi nkura ɛsɛsɛm a mede ma wo no na ano meyi no wɔ Koran no mu, ɛnɛ no meyi no wɔ Bible mu. Nyame yɛ adom ɔkyena mɛyi no wɔ bodua mu, bodua a abosonsɛm mu na mɛyi me quotation no afiri. Mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ Ghana mpanimfoɔ. Ɛnɛ mewɔ ahemfo ne ahemaafoɔ so ɛne Ghana mpanimfoɔ binom. Mepatwɛ sɛ ɔyɛ ɔhemaa na wotie me, woyɛ ɔhene, woyɛ panin, like woyɛ kandini, a leader ɛwɔ Bono Ahafo ha a ɛne baabi a radio kodo a bie Ecclesiastes chapter 10 1 11 16 17 and 18 na mede bɛpem. Afei owia na wabie John 11:35, and Jesus wept. Yesu sui. Wọ́n ade kɔnti a Yesu sui yɛ no, woyɛ panyin a deɛ Mose yɛ wɔ Baaburo mu no wobɛtumi ayɛ bi, wobɛtumi de wo nkwa atoɔ. Ɛnɛ ɔhene bɛn na wɔbɔn ahafo a ɔso wobɛtumi de ne nkwa atoɔ te sɛ deɛ Mose ɛde ne nkwa to hɔ ma Israelfoɔ no? Ɔkyea me ma adwo. Yɛkɔ. Bɔkɔɔ deɛ. Nyame adom bia bɔkɔɔ. Ɔdomase number one traditional council ɔhemaa fɛɛfɛɛ ɔhemaa obu adeɛ Nana yɛ adanseɛ. ɔhemaa a ɔnsisi nipa ɔhemaa a ɔnyɛ dwaeɛ ɔhemaa a ɔnyɛ pɛsɛmenkominya ɔhemaa a ɔntontɔn nsaase yɛfrɛ no Nana Yaa Yaa Adanse Adanse Puduo. Puduo the second ɔhemaa a ɔmma ne homene so ɔhemaa a ɔnsisi adwadifoɔ ɛyɛ saa hemaa no. Ɔne me hemaa, Her Majesty, ɔde ne ho Nana Kosua Fima Dwabɛn, Bɔmaahemaa, Dɔmaahemaa. Wade aseɛ, mekyia no. Ɛnɛ nsɛm agu hɔ no, mede wobɛkɔ berekum. Hwɛ wiase no a yɛwɔ no, saa Nyankopɔn ɔbɔ ɔnyɛ ne biribiara kwa. Mɛba wo dɛ to bo ase ma menye me quotation de wie. Obi a sɛbe wadi dɛm, yɛse gye 170 million yɛ mobile money, bosome so yɛbɛtua ɔka, didi ho. Saa Apache J, saa wo no, wotu boros. Ɛnɛ, mɛma wasere na wo werɛ bɛho, w'ani bɛgye na yɛbɛsan asua adeɛ. Ɛnɛ me se leaders a mowɔ Ghana a motie mu wɔ Sompa TV, mohwɛ mu wɔ Sompa TV, ahemaafoɔ, ahemfo, akandifoɔ a yɛde mo asi Bono Ahafo mantam ano, monkenkan Ecclesiastes 10 1. Ɔkyea me, ɔse deɛn? Yo, Nana ɛma tiefoɔ nyinaa dwo na ɛma eh, wɔn a ɔretie nso nyinaa dwo bio. Titiriw information centers no ɛduru anwummerɛ sɛ ebinom ɛreto pete na Wokɔ ɛyɛ Nkoranza a, Sompa Nkoranza wɔ hɔ o. Ɛyɛ Sompa 90.7. Wow. Nti wɔn mo ɛfa dwumadie no live. Nti wokɔ Kintampo North, Kintampo South, Nkoranza North, Nkoranza South, wokɔ Yeji, wokɔ ɛyɛ Atebubu Mpatamu, ne Atebu, Adwira mu Amanten, nyinaa. ɛkɔ Sirem hɔ nyinaa, dwumadie no ɛyɛ live. Nti sɛ wobɔ w'adwadie ho ɛwɔ ha a, Saa. wommɔɔ ka. Aha. Ɔkyea me. Ɛnti yɛnkɔ. Ɔsɛnkafoɔ tire du nkyekyɛmu baako no, atifi asa, ɔse nyansa ho mmɛ ahodoɔ. Na baako no ɔse, nwansena funu ma ɛyɛ odufrani aduro bɔn na ɛporɔ. Tie. Nwansena. Nwansena funu. Ma odufrani. Ɛma odufrani aduro bɔn na Ɔkyea me, ɛporɔ. wote aseɛ? Na ɛyɛ dɛn? Ɛporɔ. Ɛporɔ. Wo ɔkyea me a wote hɔ yi, wo. Sɛ wodi agorɔ a, ah. wobɛma nana ada ɛfrɛ no sɛn ɔman hema de sɛn ah, nana yɛ adanse nana yɛ adanse puduo, puduo the second uh. wahu na mamu ayɛ basaa wo ɛna wokasa ma nana nti sɛ ɔyɛ adeɛ na wantumi anka nkyerɛ sɛ nana adeɛ a woyɛ yi ɛnyɛ adeɛ a woyɛ yi ɛnyɛ adeɛ a woyɛ yi ɛnyɛ a Ɔse deɛ bɛn? Ɔse eh, nwansena funu ma odufrani aduro bɔn na ɛporɔ, na nkwaseasɛm kakra yɛ duru sene nyansa ne animuonyam. Nkwaseasɛm kakra yɛ duru sen nyansa ne animuonyam. Afei kan 11 no. Yo. Edu baako no, ɔse sɛ ɔwɔ ka Ɔse sɛ ɔwɔ ka ansa na wakyekyere no nkaberɛ a na mfasoɔ biara nni hɔ mma. Kan no bio, kan no bio. Ɔse sɛ Dubaako. ɔwɔ ka ansa na wakyekyere no nkaberɛ berɛ a. a na mfasoɔ biara nni hɔ mma ɛyɛ nkaberekyerɛfoɔ. Wonim nkaberekyerɛfoɔ? Daabi, Kwabena kyerɛ mu. Memfa no oduyɛfoɔ. Enti sɛ ɔwɔ ka ansa na wakyekyere a, mm. enti ɛntena ase mma asɛm nsi wɔ yɛ ahima kotokurom kyɛ yɛ ahima kotokurom nyene ɛse ɔntena ase mma akwanhyia nyɛ dɛn ɛnsi ansa na bɔmaa hemaa mm. dɔmaa hemaa ah. na nsɛn na ɔdwi ɔti yɛ boa hɔ ɔse kɛɛfo no a wode kɔ yɛ mmere no mm. sɛ wɔnhwɛ yi a Kaa bɛdane atɔ adwadifoɔ no a ɛwɔ hɔ no so. Ɛbɛtɔ pragea so. Na manfoɔ nko ara na ɛte hɔ. Ɔyɛ baatan. Mhm. Nti ɔte hɔ na wɔfrɛ no sɛ, Ei, Nana Akosua afi m'adwa bɛ, wate deɛ asi adɛn a abesimfoɔ bɛyɛ sɛ dumienu. Mhm. Timba kaa mmini atɔ mmerɛ a wɔn di dwa wukuo da so ama nnipa 18 wɔn awu. Ah. Nti Nana se, teek na ɛwɔ hɔ no, ɔdwi teek no nyinaa firi hɔ. Na wama prageafoɔ no station wɔ hɔ. Na wayɛ Na wama station wɔ sɛbe nkuraasefoɔ no station wɔ hɔ. Ma ɔpeafo. Na ɛhɔ ada hɔ. Ampa. Ɛno nti ɔse ɛntena ase mma ɔwɔ nka Nka nipa ansa ansa na na wode wat- nkabre ha kenkan ma me kenkan. Ɔse ɛntena ɔse sɛ ɔ ɛɛ ɛntena ase ma ɔwɔ nka ansa na wakyekyere. Mo. Na mfasoɔ biara nni hɔ mma nkaberekyerɛfoɔ. Mo. Mfasoɔ biara nni hɔ. Yɛte ɔman yi mu, yɛte Bono Ahafoa, yɛde sakawafoɔ wɔ ha o, sakawafoɔ wɔ ha o, sakawafoɔ wɔ ha o, ahemfo nananom mungu nsa o, monyɛ amammerɛ o. Wote hɔ a ne yɛafrɛ wonte bi na ɔkyea me na obi frɛ sɛ ɔkɔm obi twa yadeɛ a, bosom no busaa no sɛ nsuo bɛn Na ɔnom. ɛna Ɛda ɔnom. kurom hɔ no. Ɔfrɛ nsuo ne di nkɔmmɔ na ɔde twa yadeɛ ma no. Kyerɛ sɛ nsuo atwa mantam no ho ahyia, nsuo atwa kuro bi ho ahyia no, tumi wom. Ɛntwɛn ma sakawafoɔ no ɛmma mɛyɛ nyankomade nkunkum nkurɔfoɔ. Adeɛ kye anɔpa biara, Bono Ahafoa, yɛatwe akora wei mogya, yɛatwe akora wei mogya, yɛatwe akora wei mogya, yɛatwe akora wei mogya. Ɔpanyini biara nkasa ayɛ Saa. deɛ wɔn agye sɛ nsaasesɛm wakɔtɔn yɛ asase asɛm wei aba bɛpii so 3 million, wɔn akɔka asɛm wɔ ɛfɛn so no bɛpii so 3 million. Nsɛm a sɛbi Bible se sɛbi ɔsi deɛ bɛn nkwaseasɛm a deɛ bɛn nim. Emu du paa. Nyansa ɛhɛn. Ɔsi deɛ bɛn? Ɔse ɛyɛ baako no ɛhɔnom na wɔse nkwasasɛm kakra yɛ duru sene nyansa ne animuonyam. Wahu nneɛma a ho hia. Yɛte region wei mu ama yɛse yɛbie baabi ɛwɔ Ghana ha, Bono Ahafo ha, ɔbaa worɔ ne ho nyinaa na wabaa ne nan mu na ɔde ne nan si bɛrima so na n'akosua kumaba ne tɛ hɔ na ɔde ne nsa yɛ prɛprɛ na ne nofo no ano ne tɛ hɔ. Ɛwɔ ɔman yi mu? Ɛwɔ Sunyan ha. Ɔman yi mu? Mesi Sunyan ha. Kurodua yi mu? Sunyan ha, Bono Ahafo ha. Mpanimfoɔ ate? Bono Ahafo ha. Kurodua yi mu. Panyin a wate me, me se panyini bi mfrɛ me na menkɔ kyerɛ no sɛ aha na ɔmo bɔ saa adwaman no, aha na ɔmo si na ɔmo di saa ewu no, aha ɛna saa musuo no wɔn mo ɛyɛ. Obiara mfrɛ me menkasa ntia panyini bi na musuo nka me. Menyɛ saa nso da na menkasa ne ntia panyini bi wɔ Bono Ahafoa, sɛ ɔyɛ ɔhemaa, sɛ ɔyɛ ɔhene. Saa tam na ɔbɛhunu sɛbe nkwaseasɛm wei. Kan ɛyɛ 16 no ma me. Ɔsɛ deɛ? 16 no, ɔse due wo asase, ɔse due wo asase a wo hene yɛ abɔfra na ɛyɛ mmapɔmma to pono anɔpa. 16 Ɔse no. due wo asase wo a a w'asase hene yɛ abɔfra. Wonim abɔfra? Sɛ abɔfra de, obi anim sɛ na mmapɔmma to pono deɛ bɛn? Anɔpa. Deɛ bɛn? Anɔpa. Anɔpa. Wonim sɛ w'asase yɛ abɔfra a, wo a wohene yɛ abɔfra. Wo sɛ akwaraa bi ada sɔrɔ no papaa sɛ wowɔ sika o, sɛ wonni sika o, wo sɛ wo ba no, sɛ wowɔ sika o, sɛ wowɔ sika, adeɛ kyɛ no pɔpɔ ɔbɛyɛ dɛn? Obɛdidi, ɔmfa wo ho because onim nyansa. 16 no ama me ate nea wɔreka no. Sɛ wate aseɛ? Ate ase. Ɔse- Yie paa. Ka ne bio. Ɔse due wo asase a wo hene yɛ abɔfra na wo mmapɔmma to pono anɔpa. Ɛyɛ kasa bɛbuo. Sɛ wate aseɛ? Na wo mmapɔmma, wo ne wo mmapɔmma Mmapɔmma. dignitaries tia me te sɛ wo na woda sɔrɔ no no paa n'ano a wei deɛ ma menka wate. N'ano a obi ɛyɛɛ sɛ amammerɛ ne amanneɛ kyi dwom kɛseɛ a ɛsi ɔdom ase, ɔde ne kaa kɔpemyɛ no anadwo no dae. Daabi. Hwan na abɔ no amanneɛ first? Mefrɛ manhene no manhema. Sɛ wate aseɛ? Na nka woyɛɛ na waborɔ na wakɔda. Daabi. Adeɛ kyɛn na bosom kɛseɛ no a obi de kaa kɔ akɔpem mu a ɛni wo kwan sɛ ɔde pem mu no, na deɛ ɛsɛ nka ɔde yɛ abusua no na ɔde ayɛ dɛn na ɔde ayɛ yie na ɔkyerɛ me wahu ɛmehu yo na nam ka sɛ ɛnyɛ hwee. Sɛ wate aseɛ? Nti ɔsɛ wo a wo hene yɛ abɔfra. Abɔfra yɛ akwadaa a ɔda sɔrɔ no papa. Ketekete. No matter the circumstance of the Ɛndeɛ. father and the mother, he doesn't think about where you get your money from, baabi a onye osika from firi. Ɔno. Ɔbaa yɛ ada a kɔm dem. Sɛ wate aseɛ? Saa. Kan. 17. 17. Ɔse nhyira ne wo a ɔse nhyira ne wo O, Nhyira ne wo a w'asase mpakyɛw, hene. Nhyira ne wo o asase a wo hene yɛ adehyeɛ ba na wo mmapɔmma to pono berɛ a ɛsɛ mu, ahoɔden nti na ɛnyɛ nsaboro nti. Sɛ wate aseɛ? Ɔse blessed are you, O land whose king is of noble birth and whose princes eat at a proper time for strength and not for drunkenness. Ɔse ɔhene a ɔhene ne wo a ɔntena se ma biribi nsi ɛwɔ Saa. kurom ansa na wato pono. Asomase awu adoroba nkwadaa wɔn yɛ du yɛba yɛ kita yɛn nsam pɔle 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 tɛɛtɛɛ. Meanwhile na yɛwɔ adeɛ bi wɔ ebɛtumi aprevent saa adeɛ no. Saa. Wokɔ ɛyɛ ayi ha a, Mama Lawson, Amena wɔn mu sɛ bɛyɛ. bridge bi da hɔ. Aye. Yɛaka sɛ ɛde accident bɛba o, ɛde accident bɛba o, ɛde accident bɛba o. Obi atwi n'ani. Da wobɛte sɛ kaa bi kɔ reverse wokuo da alodu adwadifoɔ guguru zoom Ɔmbɛto nipa 17 ɛda no ɛna wobɛhu sɛ panyini bi wɔ. Nti Bible sɛ menka nkyerɛ wo sɛ Ecclesiastes 10:17 ɔse deɛ nsi hɔ bio ma wɔ mo. Nhyira ne wo, O asase a wo hene yɛ adehyeɛ ba, na wo mmapɔmma to pono berɛ a ɛsɛ mu, ahoɔden nti, na ɛnyɛ nsaborɔ nti. Ɔse berɛ a wo nkurɔfoɔ to pono at the proper time. Saa. Ghanafoɔ mpanimfoɔ tɛtwene ma yɛhunu sɛ biribi asi ansa na react. Emergency thinkers. Emergency thinkers. Emergency thinkers. Woyɛ ɔhema na wote kurom a, ɛntwɛn ma Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛmmɛka nkyerɛ sɛ mepa asase na masi hospital. Ɔsɛ ɔpɛ Ɛno to nti hɔ. wɔn kɔ ɔdom ase no, wɔn pɛ Agenda 111 a wɔn kɔ ɔdom ase number one na wɔn kɔ awu adom ase ka wɔn bɔ mu no, yɛsi yɛpɛ baabi ɛsɛ assembly, ɔsi asase nie. Yɛpɛ baabi ɛsɛ Agenda 111, asase nie. Wotontɔn wɔn nsaase nyinaa di na sɛ Mahama ba, Nana Addo ba, Bawumia ba, Kenofori ɛfɛn sɛ Kene Japan ba na ɔsɛ mepa asase ama ma yɛ factory, me policy ni a, afei ɛna ɔbɛdwene sɛ mewɔ asase wɔ hɔ a, Bible so menka nkyerɛ wo sɛ sɛbe wadwene sa. Think at the proper time. Kan 17 na memfa nwie 18 no. 18 no, ɔse akwadworɔ nti, ɔse akwadworɔ nti na ɛyɛ mpuna hwinhwam, mpakyɛw, mpuna hwinhwan aniha ma ɛdan nwunu. Enwunu. Ɔsi akwadworɔ nti, by much of slothfulness Mpuna. the building decays and through idleness of hands the house drop through. Ɛdan no bɛyɛ dɛn? Ɛbɛnwunu. Akwadworɔ nti na mpuna Nti hwinhwan. Naano mete asɛm bi, wɔn se mema obi ba radio no so ɛbɛka sɛ yɛnum wii ɛwɔ ha nti yɛsɛe kuro no din, nti yɛgu kuro no anim ase. Nam sɛ ha na wiifoɔ egu zongo so ha no, nti regional minister onim, MCE onim, ɔkyea me yɛnte kurom ha na MCE ɔte kurom ha kaa sɛ ahyɛwofoɔ a wɔn wɔ kurom bɛpam wɔn nyinaa. Wonim ahyɛwofoɔ no? Wohu ahyɛwoni a wobɛhu no? Aba asibrafoɔ no. Wonim ahyɛwoni? Da, Wohu ahyɛwoni a wobɛhu mehu no? Na menhu. Na woahu ahyɛwoni pɛn? Mmaa na wɔn gyina so, mo nyinaa na yɛ ahyɛwofoɔ? Daabi. Nti min MCE sɛbi kafra onim nyansa? Onim nyansa. Nti wi base wɔ yamfo no, yɛni sɛ wi base wɔ yamfo. Mesi wi bases ɛwɔ yamfo. Nipa a ɔnom wii, ɔnom cocaine abɛtena ha aka matete sɛ nkurɔfoɔ se yɛ create fear and panic, yɛgu kuro n'anim ase. Nti yɛmmra na yɛ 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 yɛmmɛboa na wɔ ɔno kyerɛ sɛ adeɛ sɛ ne kɔ so ɔmbɛtu hɔ anamɔ. Yɛyɛ egu anim ase. Yes, nti yɛgu kuro n'anim ase. Nti Bible sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛntwɛn ma another wi be. Nti hwan na anim sɛ aturonie station opposite hɔ no, hwan na anim sɛ wi base ɛhyɛ hɔ? Baabi a nkube no hɔ. Baabi a nkube no gu no, hwan na anim aseɛ sɛ wi hɔ no. base wɔ ha, zongo aseɛ ha? Hwan na anim sɛ wi base ɛwɔ hɔ? Nana Bosoma adwam ha, aburo adwam ha. Hwan hwan na na anim sɛ suspected criminals ɛwɔ hɔ? Nti sɛ obi hwɛ, Nyame yɛ adom a, dwoɔda mede hardened criminal korɔmfo panin paa ɛbɛba studio ha na mɛma no akyerɛ no baabi a wɔn wia nneɛma wɔ kurom ha si a wɔn de kɔyɛ dɛn? Ɛkɔgu. Wɔn de kɔgu. Nti polisifoɔ mo nkɔnkɔ kyekye. Enti sɛ nipa no Yamfo police officer, mɛkyerɛ wo baabi a wɔn num wii, mɛkyerɛ wo baabi a wɔn ne cocaine, mɛkyerɛ wo baabi a arm robbers, mɛkyerɛ wo baabi a criminals, suspected criminals wɔn kɔ tetɛ. Nti momfa tuo nkɔ tetɛ hɔ na neɛ dwoɔda deɛ mobɛte nsɛm. Nti sɛ ɔba na ɔka sɛ base baabi gold paa wɔ hɔ paa, Nka ahemfo ɔmo tete bɛkɔ so. hɔ. Nkɔ Yɛte bɛkɔ sɛ hɔ. Afiri sipa gold aba hɔ no, nyɛ na amanfoɔ hyɛ aseɛ bobɔ stretches ɛwɔ hɔ no. Saa eti wi base de egu kuro n'anim ase. Nti na ano wokenkan ntwawa no kora wankyi nkuro no bi so ɛbɛtɔ dwa sɛ ɔmo tu akyi wi base mako mako 8 ɔmo akɔ sɛ wɔn nyinaa. Mesi Brekum. Wankyi. Wokɔ Brekum amango Police ase a, commander. obiara nim sɛ wi base ɛwɔ Brekum amango. Wokɔ me kurom Dɔma Me kurom ahenkura Domase, zongo wi aseɛ base wɔ hɔ, hɔ. wi bases Me ɛwɔ kurom hɔ. Domase. Nti sɛ wopɛ sɛ o me meboa wo a, come to me, you get me right, na menkɔ kyerɛ sɛ wi base wɔ ha, wi base wɔ, wi base wɔ ha. Don't Hey. sit at your office and tell me come to you. Nti saa nneɛma mi dɔ afei kenkan ɛyɛ John 11:35 na deɛ ɛkɔ so no nyinaa no, Yesu se deɛn? John 11:35. Na afei mi nkɔ nsɛm sisi no so. Ɛna nsɛm no ara na meyɛ no. John 11:35. Bàtɛ ɔkɔ sɔmpa, and Jesus wept, na Yesu sui. Hwɛ, Ghanafoɔ mpanimfoɔ, Ghanafoɔ mmaa, ɔdrɛse a ne wayi n'anu ntwi ato atwene. Na wayi nwi no, na wapɔlehye, na wayɛ kɔkɔkɔkɔ nti Yesu Nyankopɔn fa ne kɔmputa no a na wakleke ɔse ah nkurɔfoɔ a mabɔ wɔn bi ni. Mɛra ayi ɔbɔfoɔ Michael sɛ dabi ɛnyɛ wɔn a nyɛ nkurɔfoɔ abɔ wɔn bi ni. Wɔpenti n'anim. Na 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 no na waka no. Eh, Yohane nwoma mhm. etire ɛyɛ eh, 11 nkyekyɛmu mhm. 35 no. Eh. Na Yesu. Yesu sui. Nti ɛnyɛ wɔn ahu sɛ wɔn nyinaa yɛ leaders no ɛna wɔn yɛ leaders. Ɔkyɛ me ɛnyɛ wɔn ahu sɛ wɔn nyinaa yɛ ahemfo no ɛna wɔn yɛ ahemfo. Daabi bi deɛ yɛ afɛfɛdeɛ. Bi yɛ afɛfɛdeɛ. Mm. Obi deɛ ɔbɛhye man. Mm. Obi bɛbɔ ɔman, obi bɛtɔn nsase, wamma no fɔ ɔman no yie deɛ nti Bible sɛ menka nkyerɛ sɛ ɔhene a wotena ase ma biribi si ansa na wato pono ato nsa afra amansan nyinaa sɛ asomasi awu ɔbɛnti awu nti mo mmra na deɛ ɛyɛ ɛyɛ ɔnan yɛ no Bible sɛ menka nkyerɛ wo sɛ nkwaseasɛm ɛna woyɔ no Nti nyɛ wɔn ahu wɔn asɔfo nyinaa na ɛyɛ asɔfo. Mede wie wɔ asomafoɔ nwoma no hyɛ 16 yi mu 16. Acts 16 16. Asomafoɔ nwoma no etire 16 yi mu 16. Wohu ɔsɔfo bi a nyɛ ɔsɔfo bi a na ɛyɛ ɔsɔfo. Why? Nti Asomafoɔ nwoma no tire 16. Yi mu 16. Yo. Kan ne yɛn nkɔ mi nwie. Asomafoɔ nwoma no tire 16 nkyekyɛmu ɛyɛ 16 no. Ɔse deɛ. Ɔse na ɛbaa sɛ yɛrekɔ asɔre no, mhm. abaawa bi a ɔwɔ akɔm honhom behyiaa yɛn. Mhm. Nso na ɔde nkɔmhyɛ a ɔse nso na ɔde nkɔmhyɛ a Nkɔmhyɛ maa me me wuranom mhm. nyaa ade bebree. Wahu. Ma me nsi so bio. Ɔsɛ mmerɛ a yɛwura asɔndan mu hɔ no, mm. wɔn hyia abaayewa bi a na akɔm honhom ɛwɔ ne mu. Na ɔyɛ dɛn? Obehyiaa wɔn. Mhm. Nso na ɔde nkɔmhyɛ ma me ne me wuranom nya ade bebree. Wahu. Ɔyɛ bosom o. Mm. Ɔyɛ bosom. Na ɔhyɛ wɔn nkɔm ma ne ba mu. Nti nyɛ sɔfo biara ɔhyɛ nkɔm ɛnyɛ ɔhene bi a ɔte akonnwa so ɛnyɛ ɔhema bi a ɔte akonnwa so na ahunu sɛ ɔyɛ ɔhemaa mm. medin de honorable nana poku piesie fa asɛm kyɛ wei ɛyɛ afutusɛm a mede ɛma wo woyɛ leader a ɛntwɛn ma biribi nsi ansa na waka akyerɛ yɛn sɛ biribi asi o nti mo mmra abusua wei yɛ afutusɛm ɛfiri bible mu ɛna mekenka de maa woɔ no nti woyɛ leader a think about your people Wo car no a woda mu no, wommɛyɛɛ leader na wonam. Ɛnɛ, woatɔ car mono, woda mu, wo ho atɔ wo sɛ tam, wotɔ nsase. Kuro ni porɔ no wahu. Kuro no sɛn no wahu. Deɛ wonim ara ne sɛ nkurɔfoɔ abɛka nsɛm akyerɛ wo. Ɔyɛ hwan a? Nana Poku piesie no, ofii sɛ ɔyɛ hwan? Me meyɛ me. Wo nso woyɛ wo. Me deɛ mɛtumi ayɛ na mete radio so a meyɛ no. Wo nso yɛde watena akonnwa so sɛ panyini no, ɛdeɛn na woyɛ? Me, me minitɔ kum sɛsiaa. Adeɛ baako pɛ Brownfoɔ de bɛkaa me. Wo, sɛ wo minitɔ kum sɛsiaa sɛ man hemaa, wo minitɔ kum sɛsiaa sɛ man hene, wo minitɔ kum sɛ public office holder a, ɛdeɛn na ɔman no de bɛkae wo? Ɛno ho quotation na mayi abrɛ woɔ no. Mepaakyɛw, mekɔ Berekum. Yɛnkɔ mobile money wɔn. Abusua, ɛɛ mesrɛ mo fa me kɔ wei ansa. Yo, fa me kɔ papa maame no ansa. Yɛgye ne sika maa ne nnɛ no. Abusua, maka kyerɛ wo sɛ ntra se mu obi nsisiw. Ntra se mu obi nhahaw. Yɛte ha yi ara na maamefoɔ bi baeɛ, wɔn yɛ adwuma wɔ clinic bi, agye din wɔ Sunyani ha paa. Papa no baeɛ na ɔpam wɔn nyinaa, meanwhile wɔn kita appointment letters. Na sɛ momfa mmra. Da bi a meka kyerɛ sɛ woba a, hwɛ sɛ wokita adansedie. Asɛm no, ɛwɔ Sunyan Traditional Council, Dɔma Traditional Council, Ɔdomase Traditional Council. Wɔn nyinaa yɛ kuo kɛseɛ a mebu wɔn mfa mba ha. Because wɔn tena ase pɛ, wɔn yɛ mpanimfoɔ. Ɛwɔ court bia mfa mma ha. Na mmom ɛnkɔɔ any traditional council Ɛnkɔɔ kɔɔto biara na ɔkita adansedie a, fa brɛ me. Nti ɔde n'adansedie no brɛ me no, mehwehwɛɛ mu kenkan na mu sɛ papa no ɔresisi wɔn according to the labour act. So I called him. Ɔyɛ sɔfo. Na mesɛ ɔsɔfo, adeɛ a woyɛ yi, ɔgye tom. Ɔsɛ nana, ma me nna sɔfo no ase. Sɔfo wayɛ adeɛ wate. Sɛ wadi nokorɛ ama wo sɛ woyɛ leader. Na ahokyerɛ na ɛbaayɛ. Abusua bɛka yi a maamefoɔ yi de baayɛ. Nti meyɛeɛ ara na n'ano wɔn bɛtuaa bi. Nti Joe mpakyɛw ma me video no na afei yɛmfrɛ maamefoɔ na afei memfa nkɔ Berekum na memfa nsi ayi no. Nti ɛnnɛ mete ha yi a ɛna Assemblies of God sɔfo a ɔwɔ Yahima a wɔde saa hospital no maa no a ahokyere ne biribi nti na wɔntumi ntua wɔn ka no, a ɔgye tom kama sɛ, "Nana, deɛ woka no yɛ nokorɛ, ɛyɛ mfonsoɔ na meyɛɛyɛ na ɛyɛ ahokyerɛ nti nana mɛtua, nti mo a momfa nkɔ court, mo a momfa nkɔ ha." Ɔta aseɛ, ɛno nti wɔn mo agye tom kama, na wɔn gye tom kama no, afei ɔkyerɛ sɛ ɔbɛtua. Nti mehyɛ no naano ɔde bi baeɛ. Aha. Naano ɔde bi baeɛ, naano nso ɔde bi baeɛ. Wɔn mo dɔɔso nti na aka maamefoɔ mmienu deɛ. Nti a metwi so maamefoɔ mmienu sɛ wɔn yɛ vulnerable, wɔn yɛ maame mpanimfoɔ a bi atwa 50, bi atwa 60, mmaayɛ awom bɛtɛ. Maame nhwɛ maamefoɔ no nwie because wɔn anyini. Obi a wayɛ nursing for almost 21 years, 22 years na wakɔtena ase na kakra obɛdie ɔbrɛ deɛ, maame nhwɛ ɔne first because abaayewa baako na ɔwɔ records no, ɔno ɔyɛ pabene, ne ho ɛden, anyɛ hwɛ no, obɛtumi adi, obɛtumi adidi, obɛtumi ayɛ adwuma na maame yɛ. Ɛno nti ɛnɛ mi wɔ ha yi a, ɛna sɔfo no san so frɛ me sie, Kwasi Joshua, na ɔsi sie, ɔsi, "Dada, manya sika no bi na maamefoɔ mmienu na aka obiara deɛ 9 million, 9 million, nti mebrɛ mo 1,000 kyɛma wɔn mo na nka obiara deɛ 500 500. Nyankopɔn yɛ adom a, ending maba bɛyi ne nyinaa firi hɔ. Mewie a, na afei makɔ wɔn ma aka no so na ɛno nso matua ne nkakra nkakra nkakra." Abusua, wei ɛna Sompa FM yɛpɛ o. Ɛyɛ biribiara yɛfrɛ no media get results, radio get results. Wate aseɛ? Ɛno nti kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube, wobɛhu video no. Wokɔ Sompa FM ɛwɔ Facebook a, ɛno nso wobɛhu. Abusua, join me. Ɛnie, hwɛ me adeɛ a yɛnyɔɛ no, menka da deɛ mentumi nyɔ so, yɛnka da. Kɔ Mate. Sompa TV na yɛni nkɔmmɔ. Kɔ Sompa, hwɛ sika no na maame no kyɛke no. Ɛno maadwo ɛ. Yes o. Na wo ho te sɛn? Mpakyɛ, me ho yɛ. Na Yo. wo so ɛ? Nyankopɔn adom. Ah, wo nua aba nso ho te sɛn? Mpakyɛ, ne ho yɛ. Maame, ma wo sima 5 pɛ wɔ ho. Mpakyɛ yɛ. Baabi a na woyɛ adwuma no ɛne deɛ esi yɛ ansa na ɛbɛpem m'anim no, ebi afei na obi asɔ afidi onim asɛnkorɔ na ɛbaa ne sɛn na mehu sɛ yɛkyɛke sika yi. ɛ ɛ ɛ ɛ na woyɛ adwuma wɔn, ɛyɛ sima nim pɛ ɔde bɔ no tɔfa ka, na woyɛ adwuma wɔn ɛna ɛbaa sɛ na wɔn pan wɔn ansa na ɛbɛpie m'anim? Mpakyɛ, na meyɛ adwuma wɔ Dr. Hinadu clinic. Ah, Dr. Hinadu. Clinic. Ah. Nti papa no de adwuma no maa nipa foforɔ. Nti nipa foforɔ no na dɔkta no se ɔde ɛka na ɔse nipa foforɔ no bɛtua. Ah, Dr. Hinadu no na ɔde mo ka. Aha. Ɛna ɔda no ma nipa afro na nipa ɛna Dr. Hinadu no ka kyerɛ mo sɛ saa nipa na ɔda no ama no, sɔfo no ɔbɛtua mo sika no ama mo. Ae. Mpakyɛ. Aha. Nti nipa no nso so ɔyɛ saa, ɔdaadaa yɛ ne ma yɛ kɔɔ kɔɔto nyina, sika no yɛn nsa nka. Oh. Nti yɛde Nyame yɛ adom a yɛbaa hɔ no deɛ, oh, maboa yɛ papa. Nti woyɛ adwuma wɔ Dr. Hinadu hɔ for mfie dodoɔ sɛn? 21 years. Eh? 21 years. 21 years. Mpakyɛ. Nti wofiri hɔ no na wo pay yɛ sɛn? 4 million. 40 million? Mpakyɛ. Hey, 40 million a month? 4 million kadadaa no. Ah, wofiri hɔ a wayɛ adwuma 21 years no na wogye Ah. million maako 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 nan bosome? Mpakyɛ. Na woyɛ dɛn na wo sɛbi wo kafra na wo na wododɔ hɔ anaa? Mpakyɛ, daabi. Na woyɛ dɛn? Mpakyɛ, yɛ yɛkɔ wohwɛ a tete fɔmfo a yɛwie yɛ no, nti papa no na no yɛ adwuma wɔ Dr. Poku ma yɛ train, nti metumi yɛtumi bɔ nsuo di awoɔ nyina yɛ biribi bia. Ah, kyɛ sɛ moyɛ adwuma na ma ɛduru baabi na motumi bɔ nsuo yɛ adwuma gye awoɔ nyinaa. Wɔ paneɛ. Na sɛ more or less no moayɛ anɛɛsefoɔ. Mpakyɛ. Ɛna moyɛ adwuma 21 years. Mpakyɛ. Ɛna bosome na wogye 4 million? Mpakyɛ. Wogyae wɔn yi wadi yi ɛbɛn mu? Mpakyɛ, ɛno hɔ no na sese no maadwene ɛ. Nti wɔn yi wadi mfie dodoɔ bɛyɛ sɛn ni? Bɛyɛ sɛ mfie 3 anaa 5, mfie 3 anaa 4. Na kyerɛ sɛ mefa no sɛ 2020 hɔ baabi, 2019 hɔ baabi na wɔn yi wadie. Mpakyɛ. Ɛni saa 2019 wɔn yi wadie no nyinaa na wogye 4 million a month? Mpakyɛw. Ɛna ɛboaboa ano ara Dr. Hinadu antua deɛ ɔbɛhwɛ hospital no nso antua a afei deɛ Ae. mode kɔɔ kɔɔto anyɛ yie a mode brɛɛ me no. Ae. Na moadom yɛ papapapa. Yɛ koraa ne yɛnni anidasoɔ. Na me ba yi bi koraa nso yɛgyae so die nti mebɔɔ no amaneɛ m'ani agye papapapapa. Moaboa yɛn. Nyame nhyira mo paa ɔnyɛ mo kɛse. Enti Bia wɔ ɛndɛ n'akoma mfa nkɔ hɔ. amen. Na Enti nyɛ ɛnɔ saa ɛndɛ kɔɔto no deɛ Kɔɔto hɔ a yɛde kɔɔ yɛ ammoa yɛ da biara mo mfaale cars yɛkɔ so so a lɔya no na ɛbɛkasa yɛ deɛ yɛ mma yɛnka bi mpo hmm nti no moama yɛn ani agye ɛnɛ ekuo dɛ yɛkɔ di dwa kama ah ooii yɛda mo ase paa Enti sɛ yɛn ani aka agye. aka aka wo sika sɛn? Aka 4 million. Ɛna aka wo nua no so sɛn? Ɛno nso saa. Nyankopɔn yɛ adom a, bosome sɛ Oh. nnɛ, ɛyɛ Awurade pɛ na mete ase na menwui na wo nso wonwui na yɛwɔ Oh, nkwa mu a, Nyame nti, Nyame nti wonwu. mɛgye wo Nyame sika nti. no ama wo, wai? Papa a moyɛ no, Nyame nti monwu. Nyame nhyira mo paa, moaboa yɛ o, moaboa yɛ, moaboa yɛ papapapapa, moaboa yɛ, moaboa yɛ paa ama nnɛ yɛn mfifire no, wɔn, sɔfo no amfa anni. Yɛnni anidasoɔ, na deɛ moayɛ ama yɛ no, ei, yɛnhu deɛ Nti yɛnka. asɛm bɛn Nti na nnɛ bɛka yɛn kyerɛ ani agye. asɛm bɛn na bɛka kyerɛ obi a ɔte fie a asɛm bi ha na ɔretete na ɔhaha yi? Oh, mese deɛ asɛm ha no deɛ ɔmfa mmra hɔ. Ɔmfa mmra hɔ na mobɛdie, mobɛ, mobɛ, mobɛboa no. Mobɛboa no paa, kyerɛ sɛ yɛakɔfa kɔɔto koraa a yɛde kɔɔ yɛ, ɛ, yɛkyerɛɛ ha, ɛ, hefa na yɛamfa ankɔ, obiara mmoa yɛ. Gye sɛ mo hɔ nkotoo na yɛbaeɛ a moboaa yɛ. Nyame nhyira mo paa. Nti de, me, meka kyerɛɛ obi nso, wei na meka kyerɛɛ no sɛ ɔmfa mmra hɔ, na mobɛboa no, mobɛgye ama no. Meda Nyame ase. nhyira mo. Nyame nhyira mo paa. Ɔnyɛ mo kɛse paa. Yo. Ɔnyɛ mo kɛse. Meda ase wae. Yo, so meda ase. Nti bosome sɛ nnɛ, ɛyɛ Awurade pɛ a, mɛsen afrɛ wo Yo. na sɛdeɛ wobɛgyee ne nnɛ no, na ma mo aba abɛgye wae. Mate, mate. Me nso Mate. meda ase. Abusua, Sompa 98.9 FM. Mese, join me wɔ Facebook. Patro mo ɔmo nhwɛ, mo ɔmo nhwɛ bi, mo ɔmo nhwɛ bi. Abusua, ɛnyɛ ntoro o, ɛnyɛ aduro, ɛnyɛ nkonyaa, hɛ, ɛnyɛ book, wɔn university ne wɔn hɛ, menkɔ bi. Yɛne egu ha yi, saa 7 yaa na mede te ha. Meni recovery hwan hwan. Ɛyɛ kasa. Hwɛ, sika na mekyɛke no. Third batch ni ni. Mmerewafoɔ no deɛ no, mewie na magye mmeranteɛ no so deɛ de ama wɔn mo. Mese ntena fie ma obi nsisiw, ntena fie ma obi nhaahaa. Ɛna sei hwɛ, yɛ maame n'ani gye agye hwɛ. Hwɛ, ɛnɛ yɛ wukuo da. Mehyɛ da tɛn ya na meka kyerɛ sɔfo no sɛ fa brɛ me wukuo da na ɔnkɔdi dwa wahu na ɔnnidi na ɔmmee na ne kra ho mmra no. Nti me deɛ Sompa FM de ama me ne sɛ nimdeɛ a manya na masua a menim kwan a mefafa a menim media, sorry, menim human relations a ɛsɛ wo ne nipa kasa, ɛnyɛ ntɔkwa, ɛnyɛ gidigidi, nyɛ biribiara na ɛyɛ kɔɔto, nyɛ biribiara ne police station fine case wo mɛkyerɛ wo dabi. Memfa mmoa ɔni bie na wankonya pressure na wanwu. Wo nso deɛ na wode yɛ deɛ na wode wo leadership ɛyɛ. Hwɛ, maame na ɛkyɛke sika no. Hwɛ, ɔkyɛke ne 1 million. Hwɛ, ɔsɛ wei 1 million. Hwɛ, kɔ bagye wɔn kɔ deɛ wodeɛ kɔ Sompa, wode kɔ YouTube, wokɔ YouTube a na wabɔ Sompa FM, sorry, Sompa TV ha, Sompa TV. Kɔ YouTube bɔ Sompa TV. Ɛhɛn, maame na ɛkyɛke ne sika no. Maame ɛkyɛ ama ata sɛ yɛ na ɔkyɛke ne sika 1 million 1 million na ɔde bɛɛ tia bom 1 million 1 million na ɔde bɛɛ tia bom si asɛ w'ani agye yɛ. Maame kan sika dodoɔ sɛ yɛakyɛ o because sɛ yɛyi ne firi adwuma mu hɔ bɛyɛ ɛkɔ bɛyɛ 3 years ni. 3 years. A those days na ɔgye 400 cedis. Awurade Joshua. Ɛno koraa na mma o, ɛno na yɛbɔ mmoa ayɛ sɛ nti na ɔkan around 500 to 1,000 no yɛ n'anim seresere wogya ne Facebook na ahwɛ a. Kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube Yeah, na kɔ Sompa FM. Hwɛ, yɛ 10 million pɛ o. 10 million. 1,000. Ɛ panyin bi a otie me a ɔyɛ public office holder, ɛyɛ ne shoe allowance. Ɛyɛ ne tie allowance. Credit allowance. Ɔhema bi a otie me no, ne ntoma a ɔkɔtɔ no n'ano a ɔde bɛkɔ adwabɔ bi a ɛwɔ n'anim no, ne ntoma no nko ara no deɛ ɛbobɔ mu no, ɛno yɛ 10 million obi dwetire. Deɛ ɔmo de gugu gu ɔmo nsa ne nneɛma a ɔde ne n'ahwenneɛ a ɔde gu no kɔn mu nko ara no bɛyɛ 10 million. Ɛnso ɛnɛ obi agye saa sika no ama osi ha, ohun deɛ ɔnyɛ ne ho. Obi pension pay. Obi pension pay. Ɔyɛ adwuma for 21 21 years. Years. Afei na Bosome 4 pension, million. Ex gratia Ah, ne ba. hwɛ, hwɛ obi ex gratia, hwɛ obi ex gratia. Yeah, wiase. Saa nipa wei Obi ex sɛ gratia. ɔde sika wei kɔtɔn atadwe anaa kube Anaa dua a anaa dua a yɛawie, yɛawie anaa abura na aba yi. Abura aba yi na awia na ɔsono nkateɛ sɛdeɛ m'ani gye Domasefoɔ mmaayɛ ho no. Domasefoɔ mmaayɛ. Mehu wɔn paa. Domasefoɔ Wohu sɛ mmaayɛ woasu aburo na Domasefoɔ woasu mmaayɛ nkateɛ. binom dodoɔ naa no. Ɛne ta no so. Wɔn ɛne ta no so. Wɔn sɛdeɛ wɔn kyɛ sɛ occasionally and season, right, seasonal crop bi a ɛbɛba biara Wɔn tɔn no bi. wɔn nso ɔtɔn nkateɛ, ɔtɔn nyaadoa, ɔtɔn watermelon na wɔn paapaa watermelon na wɔn nim deɛ ɛwɔ ɛyɛ bofrot na wɔn tɔn mu no. Mpatwɔ daabi. Bofrot na wɔn tɔn no. Ɛyi deɛ ɛyɛ na ni yellow no. Yes, a wɔde nkateɛ ka ho no. Wɔn nim bofrot na wɔn tɔn no. Mpatwɔ daabi. Mmaa no kɔkɔtɔ a wɔn mmaa no kɔkɔgye a na wɔn a ɛkyi no ɛde asoa wo, nti sɛ wɔn de soa wo saa a na wo akɔ akɔtɔn na wɔde sika tene nan yɛ dɛn abrɛ deɛ ɔkye bofrot no na musuo nka wo sɛ ansa a wobɛtua ka. Nti wokɔfa firi wholesale hɔ a na wakɔ retail. Good. Nti yɛmfa sɛ wagye 100 cedis. 100 cedis. Wokɔ na ansa a ansa a ɔno ne Deɛ sika aka na no wakyɛkɛ de ama wo sɛ 100 no, you go and pay it. Nti Ɔno sɛ ɔbɛgye ne 1 million no. Sɛ wate aseɛ? Nti bofrot na ka nsia a ada sɛ wobɛdi Adeɛ ti anaa so so asɛe. Wode bɛkyɛ anaasɛ wobɛtua ho ka na wode kɔ fie. Nti ɛsɛ sɛ kwan biara so You have to ɛsa sell it. Baabi a wosɛ wowura ma ne sa biara Ɛsɛ no ɔma ne sa. Na Sɛ ɔho awia nti kataban wohu sɛ wei. awia kataban na ɔmo nam so saa. Oh. Wonim Oh, mpatwɔ daabi. watermelon no, wɔn paapae ne nyinaa pan kɛse ne nyinaa na wɔn apan ka pan Sɛ kɛse ne adesoa a nyinaa ɔde kɔ adesoa so abɔnten no. nyinaa na nea akɔ soro paa ɔso walodu paa no 100 cedis. Ɛna wo sɛ ɛno sɛ ɛyɛ juicy. Good. Nti emu odu. Emu odu, nsuo wɔ mu. Nsuo wɔ mu. Wɔn 100 cedis nea ɛde bu ɛde bɛ 1.5, nti wokɔ na sɛ nipa no sɛ wokɔ no wobɛbrɛ me 1.2, nti sɛ wokɔ na sɛ wakyɛke na really wɔn atɔ 100 cedis a, gye sɛ wokɔ maame wɔkɔgye 20 cedis ne sɔ so na wode brɛ no kɔkyi ne akɔpem sɛ watermelon anaasɛ wo pan wo bofrot no bɛyɛ dɛn ɛbɛsa. Nti gye sɛ wo wo woyɛ kɔyɛ wo sales ansa na deɛ aka no sɛ ansa sɛ na wobɛwie wobɛdi o o wode sɛ bɛkyɛ o wobɛkyi o sɛ wobɛtɔn sɛ o wode bɛyɛ den o, wahu. Nti such a person ɔnam awia no so saa na wate ne ticket na wate ne ticket na wate ne Na wagye one ticket cedi, two na wagye cedi, 1 cedi one na wagye cedi, two two cedi. cedis. Debi ɔba a ɔgye. Na wagye afei ticket ne sɛ fa pɛ baabi a sɛ ɔtɔ aduane a obɛnya baabi atena. Sɛ ɔnam Tie fi awia de no so, na a obɛnya baabi agya ne nan dwonsɔ de na a Ɔnkɔkoto obi mfikyire. ɔnkɔkoto obi Na mfikyire sɛbi ne ho nkɔ na deda ho hɔ. nkɔ deda hɔ no wo sɛ wonyɛ. Nti wo sɛ maame nka nokorɛ nkyerɛ wo. Hwɛ maame yi, ɔse ɛnɛ n'ani agye saa nyɛ sɛ ɔdidi da o, ɛnɛ n'ani agye because mu sɛ meka kyerɛ sɛ fama no wukuo da na ɔnkɔdi dwa wukuo da na ɔse me kra didi na yɛ dɛn nom ma wo kra ani nyɛ dɛn ɛngye. Nti na mpɛ sɛ nnɛ maame no ani gye. Ɛnɛ wobɛnya nam a ne kɔn dɔ. N sɛ ɔno aka ɛ ɔse nnɛ makɔdi dwa Oh. ma yɛ abɛnkwan Oh. ma me wei na ɛyɛ Sompa FM yɛ aim and objective. Mbatɔ mfa kɔ case number 2. Afei hwɛ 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 Apaakye abusua kɔ Sompa, hwɛ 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 abusua kɔ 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 Sompa TV ɛwɔ YouTube na menkyerɛ wade hwɛ. Bɔs ade obi abɔ nana. Obi amo no. Ane. Obi a sɛbi mpere 30 wadi dɛm, mo a modi dɛm nyinaa mo nka fra wate. Yɛ mamadwo. Yɛ mamadwo disabled foɔ. Mo colleague wei no. Mo colleague wei no. Deɛ wayɛ no nyɛ. Ɛna wagu mo anim ase. Deɛ wayɛ no nyɛ. Wahu abusua asɛm wɔ esi wɔ Sunyan ha. Sunyan ha. Ana Berekum a ɔkyɛn ne Berekum. Is it Dɔmaa? Esi ha. Esi hɔ aba ɔmo kɔkyee no wɔ Dɔmaa. Okay. Meboa. Ɔkyɛn mi bra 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 inside, bra inside. No, bra inside. Deɛ tie nie, abusua, kɔ meyi video bi ɛwɔ ɛyɛ yɛ TV no so. Nti Sompa TV ɛwɔ YouTube mpagya ɔmo kɔ hɔ. Ɛna Sompa Mepɛ FM. nipa 50. O de ahwɛ adeɛ wahu sɛbi sɛbi o bafan yi sɛbi kafra wahu bafan wei mebɛkyerɛ odwiri ma wadi wahu. Hwɛ bafan o a obi ahu mmɔbɔ sɛ wo no wo nan ne nti aban kora hu mmɔbɔ nti mesi individual mehu mmɔbɔ nti mema wo dwetire didi ho 170 million fire mobile money na nkurɔfoɔ ho ha wɔn mo na wogye sika no wieɛ no. Tie baabi a ɔde kɔɔyɛ. Abusua kɔ wode kɔ Sompa TV. Hwɛ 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 Mr Apache wɔn Apache etu bottles saa ɔde ne nsa si Guinness hɛ si a tus. Na wɔn nso wokɔhwɛ mmaa na wɔn atwa ne ho ahyia wɔ akuraa no ase a. Hwɛ. Hwɛ! Ɛno koraa deɛ yɛ na na wanye mmaa tere. Wanye me mmaa tere. Ah, nti ɔyɛ panin na ɔwɔ ahoma. Meba. Ma menkɔ ahoma no so na bono ahafo mantam ase wɔn a ɛyɛ mobile money. Wɔn wɔ nkabom kuo mobile money vendors operation wɔn wɔ kuo na merchantfoɔ kuo bakyɛ ɔno abɛkorɔte me Abdul Razak Bawa Abdul Sompa FM yɛfrɛ no nsɛm sisi maadwo ɛ bɔkɔɔ deɛ. Yehowa dɔ me ho yɛ paa na mo nso ɛ. Yo bakyɛ bɔ mo kuo no din yie ma me na mammɔ anti. Ɛyɛ Mobile Money Agents Association of Ghana. MAG. Yɛka MAG. Mobile Money Agents Association of Ghana Bono Ahafo chapter right? Meda ase. Wo na woyɛ regional chairman, president or secretary? Meyɛ interim secretary for the association. Ah, woyɛ interim secretary for the association. Na sɛ sɛsi anim anim yɛ a na wo na wohwɛ akyiri sɛ twerɛtwerɛfoɔ panyini. Mpakyɛ yie. Meda ase abusua join me wɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Hwɛ adeɛ. Aberanteɛ a okita poma, ɛnyɛ sɛ bi ahyɛ na wahyɛ da. Nyame ammɔ no saa, anaa Nyame bɔɔ no saa sɛbe ɔyɛ dɛmdifoɔ, wadi dɛm. Na aban mpo de sika ba assembly sɛ yɛmfa mmoa wɔn a adi dɛm. Ɛna ankorankora bi nso wɔ hɔ a ohu saafoɔ no a na ne home te. Nti ɔpɛ sɛ ɔboa no. Abusua join wɔ Facebook ɛwɔ 98.9 ɛwɔ Facebook na kɔ TV no so ɛwɔ YouTube bɔ Sompa TV na hwɛ deɛ wɔsi nante no na hwɛ sika a wadie. Secretary nti wadaroma sɛdeɛ awia na wodi nkɔmmɔ no bɔ no tɔfa ma me aberante yɛ mehu no wɔ Facebook a okita poma a wɔregye gum na wɔregye gum no wɔn se mo vendors ne baako ɔde ne sika dwanee ma me the executive summary from time ɔde maa no kɔpem sɛ mokɔkyee no de ne maa polisifoɔ ɛdeɛ na ɛsi yɛ. Hello, hello secretary, hello. Ghana Telecommunication, Ghana Telecommunication, Ghana Telecommunication. Abusua, join me wɔ hwɛ kɔ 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 Sompa TV ɛwɔ YouTube. Wode ɔbɔ SOMPA ɛwɔ YouTube a hwɛ Mr. Apache. Secretary ma adwo bio o. Mepa kyɛw, mɛgye so. Afei sɛ ɔte me question na fa me fam. Wei deɛ ma mefa akwanya na menkyerɛkyerɛ MAG members. Yɛ deɛ sɛ yɛka sɛ MAG a, yɛnye so ano sɛ yɛaka abom. Na kyerɛ sɛ yɛabɛyɛ kuo baako no anaa nipa baako mma. Nea ɛteɛ ne sɛ Sunday yɛ atwa mu yi ɛne 2 weeks, exactly 2 weeks. Mepa kyerɛ sɛ Sunday yɛ atwa mu yi a na aberante yi ne yɛn nua baako a yɛfrɛ no Emmanuel ɛna ɛyɛ adwuma. Na Sunday no, Ima wɔ asɔredan mu na aberanteɛ kɔgye ne nneɛma a ɔde yɛ adwuma as usual. Nti ɔtam sika no maa no a ɛyɛ sika 17,000 ɛde maa no sɛ ɔmfa nkɔnkɔ yɛ adwuma. Tete sika no one tete sika no 170 million. 170 million a ne nfa no sɛ ɛyɛ ade a wɔtaa yɛ nti Sunday biara no ɔno ba adwuma mu na wabɛyɛ adwuma because Ima no bɛkɔ asɔre. Ɛnti ogyii saa sika no ana agya ɔde yi faa mu. Ah! Wansa wankɔ adwuma mu hɔ ɔno wansa amma fie ɔgye no around asɔredan no wɔ UNEC kwan no so hɔnom NCE asɔredan no hɔnom baabi. Nti ɛm sɛ ɔgye ya na ɔfaa taxi na ɔdaa no na ɔde n'ani kyerɛ dɔmaa ɛkɔhyɛ akura bi ase a ɛbɛn ne kurom nsɛsrɛ so na kyerɛ sɛ saa na ɛsiiɛ. Nti ɔgye 170 million as usual no. Ɛne phones mmiɛnsa. Ɛne phones mmiɛnsa ɛka ho nyinaa no. Mpakyɛ ane. Nti time a wo nua no pɔn asɔre baeɛ no ɛbaa ne sɛn na ɛyɛ dɛn ɛna afei mu kuntire si yɛ a mokɔkyee no? Nea ɛteɛ no sɛ yɛn nua no baa initial no yɛyɛ kuo ɛna kuo no nso no yɛwɔ membership of over about 700 people anaasɛ agent ɛna ɛwɔ saa platform no so. Nti ɛyɛ m sɛ biribi saa siiɛ no initially no ɔyɛ m sɛ na ɔda ɔto ne ho kakra sɛ ɔma ne ho mmerɛ kakra ahwɛ because na ɔhwehwɛ no ebia ne biribi na ato no obi na agye ne sika anaasɛ obi na akena ko no biribi saa sɛ biribi saa ba na initially na asa na w'ani so ayɛ ɔhakyiw nti yɛn nua yɛ amfa anyɛ asɛm nti ɔhwehwɛɛ no for the next day a ɛyɛ Monday asɛ na ani yɛ ayɛ nyan ɔfrɛ no a ɔmpeke call no ɔfrɛ no a ɛnkɔ. Ɛna ɔkɔyɛɛ police case. Nti ɔyɛɛ police case no na kyerɛ sɛ sesei deɛ yɛde asɛm no akɔto aban nsam sɛ nipa sei de sika bi sei adwane na ɛnyɛ adeɛ yɛhu n'akyiri kwan. Nti yɛde to platform no so berɛ a ɔbɔɔ mpanyinfoɔ amaneɛ sɛ sɛ obi biara nim baabi a aberanteɛ yi wɔ a ɔmmoa yɛne yɛn nsa nyɛ dɛn nka no. Berɛ a ɔrekɔ no nso ɛyɛ me sɛ ɔgyae ne nnoɔma wɔ dan mu hɔ nti na ne school certificate, baabi a ɔkɔɔ school, kuro a ɔfiri so, ne Ghana card ne Qnet ne nsɛm Adwuma bi a na ɔyɛ nyinaa na ɛho document nyinaa wɔ hɔ ɛna agya ɔkɔɔeɛ. Nti ɛbaa saa no yɛn nsa kaa saa document no. Na adeɛ a ɛsiiɛ pɔteɛ ma yɛhuu sɛ wakɔhyɛ saa Dorman mpɔtam mu sɛ ɔde sika ma obi sɛ ɔnyɛ mobile money nkɔma abaayewa bi a yɛfrɛ no Diana Popra wɔ Western Region. Na Diana Popra no nhyia no wɔ Agyeman kurom a ɛbɛn Ntrifo. Ah, Dorman ahenkuro Agyeman kurom. Agyemankurom Ah, kyɛ sɛ wofiri ɛɛ wofiri meba o wofiri Kofi Asia a na wokɔ Suromani wofiri Suromani a na wokɔ Agyemankurom wowura mu pɛ na kyerɛ sɛ woyɛ atia si ɛyɛ yɛne bɔdafoɔ hyeɛ no so. Boss meda ase pɛpɛpɛpɛ me deɛ me first time a na mekɔ hɔ no no ɛnti ɔyɛɛ saa no ɛna na yɛfrɛfrɛ nti yɛ members no baako ɛɛfrɛ Ima no ɔfrɛ na ɔn sɛ guy no ɔfaa sika no koraa no ɔde Ima Ɛna yɛyɛ nua no nso di ima. Ɛnti berɛ a sɛne obi sɛ ɔnkɔ sɛne sika no wanka ankyerɛ nipa no sɛ obi frɛ wo a mɛmfa. Onyankopɔn deɛ ne ho ehu ankasa. Ɛnti berɛ a ɔyɛɛ sika no wie na call no baeɛ no ɔpekɛ na ɔse ɔte ɔbaa nne na ɔka kyerɛ no sɛ oh mepakyɛ o Ima se me mɛsɛne sika sei mma wo na ɔwɔ Agyeman kurom nti wofa car na wobɛsi Agyeman kurom a me a me ne wo kasa yi mɛba abɛfo akɔ Ima hɔ na Ima wɔ me nkyɛn. Ɛnti sister no yɛɛ dinn wantoa nkɔmmɔ no so. Ɛna ɔno bɔɔ yɛn amaneɛ ne yɛrush kɔɔ ɛɛ yɛfrɛ sɛ police station kɔbɔɔ CID CID ɛɛ CID no amaneɛ sɛ nea ɛkɔ so nie yɛ suspect sɛ abaayewa bi rekɔ aberanteɛ no hɔ wɔ Agyeman kurom ɛwɔ Dɔm Ahem kuro apote mu nti yɛpɛ sɛ yɛyɛ di kan kɔ kuro no so na sɛ abaayewa no bɛsi agya ɔyɛ hɔhoɔ ɔhɔhoɔ deɛ ɔsi kurom ɔhwɛ ne nanteɛ ne adeade a yɛbɛtumi de amɔnita but ɔn sɛ policefoɔ ne nkratasɛm ne that bureaucratic nature of things no nti no yɛantumi ankɔpie hɔ ntɛm. Yɛkɔduu hɔ na abɔ bɛyɛ tuu, nti na anka abaayewa no bɛba akɔ a, waba yɛ dɛn? Ɛkɔ. Ɛ, yɛde kaa na ɛkɔɔ, yɛn ani CID no, yɛkɔɔ nsɛkyerɛ so a ɛyɛ ne kurom. Wɔn se years ni ɔmmaa hɔ, na ɔde obi asi mu da. Yɛfiri hɔ nom yɛkɔɔ Doctor eh, Oponi, sɛ din no, am I mentioning it right? Aye, NDC. Doctor Oponi, Pam, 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 yɛfrɛ hɔ Pam. Aha, Doctor Oponi ne kurom hɔ, yɛse Badu kurom. Ah, Badu kurom. Ɛna yɛkɔpie Frenchfoɔ kuro bi ayɛ sɛ, eh, ɛbɛn hɔ. Kyerɛ sɛ yɛkyii area hɔ nyinaa yɛante ne ho mpopoeɛ bi. But akyire na obi ka kyerɛɛ sɛ yɛnkɔ Antwifo na n'adamfo bi de Fredo ɔyɛ ba a yɛnkɔ hɔ nkɔbisa na ɔmo susu sɛ ebia na waba hɔ. Yɛkɔɔ hɔ ɛna me me post sɛ meyɛ NGO a mepɛ abubuafoɔ na yɛne ɔmo ayɛ adwuma na yɛate sɛ n'adamfo bi yɛ abubuafoɔ na ɛyɛ adeɛ a wakɔ sukuu kakra a ne nimdeɛ wɔ anim nti yɛpɛ sɛ nka ɔno mmom Ɛnniidi wɔn a wɔyɛ abubuafoɔ no wɔ daa area no hɔ nyinaa. Enti ɛte sɛ n'adamfo bi nso aba ne nkyɛn. Ɛyɛ nokorɛ. N'ani gyeeɛ. Ɛhɔ ara na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Aane, na nnora koraa na ɔwɔ ha. Allah. Na ɔba. Enti berɛ a me ne no rekasa no a mekaa saa nsɛm no ara na berɛ a bi te akwa no ase, adɛn na wɔma me information da? Na me koraa meyɛ adwuma wɔ he? Me, me, me identify me ho, me ID wɔ he? Ɛhɔ na meka kyerɛɛ no sɛ, Boss, ɛnyɛ wo hɔ na mebaeɛ, na me nua yi na me ne no yɛ dɛn? Ɛrekasa. Still, the guy was insisting. Ɛhɔ ara na meka kyerɛɛ no, mebɔɔ edin biara maa no sɛnea ɛbɛyɛ a sɛ ɔnnya line no, mebɔɔ din no na ɔse okay oo wate. Ɛhɔ ara na yɛn yɛ yɛne aberanteɛ no bɔɔ nkɔmmɔ ɛna ɔkyerɛɛ sɛ nnora ka ɔbaa ha na na wabo, ɔbɛnom nsa kyekyɛɛ sika Allah ɛboeɛ. Allah. Ɔyɛ ne classmate, ɔyɛ ne classmate nso. Nti ɔbaa no ɔse Ima na deɛn na woyɛ yi? Nti wɔn gyee sika a na ɛwɔ ne ho a na ɛyɛ 14,000 Ghana cedis, Ha! that is 140 million as of that time. Ɛnneɛ nam no deɛ ɔtotɔɔ bi, ɔtotɔɔ ayi. Na ɔn sɛ ɛyɛ akuraase level, cashew no nso kɔ so wɔ hɔnom. Mmaayewa bi nso hyehyɛhyɛ nika nika ne adeadeɛ nti wɔn de wɔn nsa nenam no so a Oh, yes. na ɔspray sika no na ɔyɛ show. Wɔn Ɛnti a ɔboo wɔn no. a wɔn a wɔhyehyɛ skinny skinny ntiantiantiantia sebɔ sebɔ Wate bi no. aseɛ? Mese da no a yɛkɔɔ yɛ koraa mpo na ebi nso baa around. Ebia na wɔn nim sɛ ɔsan wɔ hɔ, wɔn ba abɛyɛ show. Yes. Ɛnti berɛ a yɛne no guy no kasa wie no a yɛhuu sɛ waba hɔ no, wɔn nso wɔboo yɛn. ma wɔtam no kɔtoo dan bi mu. Ade kyeeɛ na nkurom hɔfoɔ no hyiaeɛ na wɔkae ne sika de hyɛɛ ne nsa. Ɛsiane sɛ kurom hɔ deɛ, wobo na yɛyi wo sika, obi mfa nkɔ. Adansefoɔ gyina mu nti, yɛkae sika no na yɛsan de hyɛɛ ne nsa na agya puaa ɔde firii kurom hɔnom. Nti yɛbɛduru Sunyani 12 o'clock midnight AM. That day no yɛn nsa anka no. Ɛbaa saa no, yɛhyɛ aseɛ sɛ yɛne yɛn platform foɔ no rekasa. Nti yɛn nua baako a ɔno ka Mag, nea nti a sɛ yɛka bom nie, ɔno no wɔ Dɔmaa. Saa na ɔno no, wɔn nkura no bi hyehyɛ saa area no, wɔdɔ saa French hɔ. Na French foɔ no nso awura Ghana. Wɔn abusuafoɔ no bi ware Ghana, na Ghana foɔ nso aware wɔn. Nti na kyerɛ sɛ relationship no yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Nti yɛgyigyaa saa nkorɔfoɔ no nyinaa. Nti na wɔn update yɛ. Yɛntwa no tia, wɔn update yɛ saa kɔpem sɛ wɔakɔhyɛ baabi a yɛfrɛ hɔ Adinkra. Ah, Adinkra kurom. Eh, bɔ saa deɛ wonim hɔ anaa? Ah, me mefiri hɔ, mefiri Dɔma. Aha, nti Adinkra kurom hɔ na yɛse maame bi kɔɔ hɔ na kɔyi o sɛ dɛn. Ɛna ɔhyia no na so na ima na ha ɛ. Ɔsɛ o mebɛhyɛɛ me nkurɔfoɔ saa ne nnamfoɔ nso wɔn yɛ palm wine tappers. Nti wɔn rekɔ afuom a na wɔn de me kɔ. Anwummere na wɔn nyinaa yɛ dɛn aba fie. Ɛnti ne yɛbɛhu sɛ wɔ Adinkra kurom ɛhɔ wa. Ɛnti kakra nkakra nkakra na yɛnyaa hint sɛ waba Bawule. Ɛdi no sɛ mete a na wakɔrɛte me. Bawule, Bawule no nso wofiri Adwuma kurom a futukwa bi wura yɛfrɛ no sɛn ɛɛ saa French hɔ. Day no a yɛkɔɔ Adwuma kurom no, nipa na ɔyɛ mobile money no, yɛkɔpie no so, girl baako ɔno pɛ na ɔyɛ mobile money, wɔn yɛ two. Nti ɔno na ɛmaa yɛ information no sɛ ne bra ase boys no firi saa kuro no na ɛba bɛyɛɛ transaction no. Ɛnti yɛtee sɛ waba Bawule no ɛna yɛfrɛɛ yɛn nipa no a ɔwɔ Dɔmaa no. By then no na yɛama boys bi yɛ underground, sɛ meka saa sɛ wo nso wote m'ase. Mate aseɛ, mate Ɛɛ, ɔn aseɛ. sɛ area biara ne squad bi. Area boys, area boys. Ma yɛadi ka to fuel ama ɔmo last week na ɔmo yɛ round na ɔmo kɔ mu the area. So fortunately for us, yɛfrɛ ɔmo sɛ guy no aba Bawule no, guy no a ɔbaa ne nkyɛn no nso frɛɛ yɛ ɛka kyerɛɛ sɛ ɔbɛma no stay for up to 9 o'clock if we can make a sharp voyage and come there within the shortest possible time, then he's assuring us that we can have our man. But bra, wo de ka nokorɛ, wofiri ha rekɔ Dɔmaa, afiri Dɔmaa akɔ Bawule, ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtumi aduru hɔ. Nti yɛfrɛɛ guys no, ɛna wɔn sɛ, sɛ yɛyɛ sure nko ara deɛ a, right away, they are going to uh, move to the ground. Yɛfrɛ Ghana police, Ghana police sɛ gye sɛ wɔn nya permit ɛmma wɔn kwan sɛ wɔn wura francophone country ɛkɔ arrest criminal. Yɛhwɛeɛ no, ɛbɛkyɛ ɛna yɛka kyerɛ boys no sɛ they should do justice. Ɛhɔ ara na wɔn ti sii kuro no mu. Ɛnti na saa guy no nso mma yɛ alert sɛ ɔda so wɔ ne nkyɛn. Saa na ɔde sika no retɔ nsa ɛma nkurɔfoɔ wɔ bar ma wɔn reboro. Ebio. Ɛna ɔno ankasa, ah, na ɔno ankasa nso wasan aboa ka ho. Na wɔn asesa no Na agu, sɛ na na. sɛ ɔnya boro wie a na wɔn asesa no akɔ akɔgu hɔ. Yes, gyimie, saa bere koraa no, na wo nso yɛanya hint sɛ woanyem mmaa tre. Na nea ɛyɛ me ya sɛ mmaa no koraa a woanyem wɔn no ɛnyɛ mmaa fo o, bra. Ɛno na medwen ho a na ɛyɛ me ya. Because Ah, na wanyem mmaa tre ɛwɔ sunya ha na ɔyɛ mobile money na naasɛ si ayi ɛ na wɔde Dabi, kan nye ɔno wɔn no, dada. wadi kan de girl bi akɔhyɛ Techiman for one, two good years a na abusua no hwehwɛ no, ɛna wɔbɛkyee no wɔ ha sɛ wɔde girl no wakidnap o, so wakampe no for 2 years ɔne no awo 3 months. Na wohu abaayewa no a wobɛbɔ wo nsam. Ɛnti. Yee, mmaa mmaa binom pɛ sika. Mpakyɛ, Abusua kɔ. me wife nka ho. Mese mmaa binom. Na me wife de metumi ma ne sika na ɔka kasa aboro so. Kyerɛ sɛ wanyem mmaa tere. Saa na record memfa m'ani nhu yɛ but nteteɛ baako pɛ na mehu a ɔkita 3 month old baby a ɔne na ɛnyem a ɔne akwadaa no akwadaa no ɔbaa police ani hu akwadaa no wohu abaayewa no wohu sɛ ɔbaa na gyina hɔ yi. Nti wode afa me kɔ afei na monam strategy ni so a nti berɛ bɛ na mfa so a mokyee no no. Ɛnti no ɛnora na ɛde no na boys no ɛsɔme community no ɔmo sɛ na ɔyɛ show na as usual ɔyɛ party na na ɔtaa yɛ no ɛhɔ a na yɛde ne pictures akyerɛ ɔmo ɛnti ɔmo sɛ ɔmo bie phone so na ɔmo de kyerɛ sɛ aberanteɛ picture wei ɛyɛ wo a ɔsɛ ayɛ mia ɛna ɔmo tam no ɛnti ɔmo de moto ɛna ewura hɔnom ɛkɔ pick no ɛnam sɛ na ɔmo a ɔmo wɔ hɔ no ehu nea na wɔyɛ na ɛnyɛ normal nti no obia ne guys na anko nti ɔmo fa ne straight anadwo no pie Dɔma district command anaa unit ɛna ɔmo ɛde ne hyɛ self nti anadwo nneɛma ɔmo sɛ ne yɛ pictures a na ɔkan sika no ɛne adeade ɛne yɛ confirm sɛ ɔno na yɛ dɛ yɛhwehwɛ no nti yɛ ma ɔmo de ne hyɛ self anɔpa wei ɛne yɛde CID ne ne car etu anɔpa yi yɛkɔ na yɛnya signal sɛ ɔmo de criminals bi ɛɛba Sunyane. Ɛna ɛpaa kyɛw na wɔde no hyɛɛ kaa mu. Ɛna yɛhyia wɔn wɔ between Berekum ɛne Dɔmaa. Yɛsi so ɛɛ Sompa o sɛ sorry. Kuro bi de Asuhyiaeɛ. Sɛdeɛn? Nsapɔ. Nsapɔ Ah, o Nsapɔ. sɛdeɛn? Ah, Nsapɔ. Nsapɔ hɔnom ara na yɛgyina ɛna ɛtɛneeɛ. Ɛna kaa no ɛbɛduruiɛ. Ɛna agya wɔn yii no siɛ. Yɛn wɔn amfa handcuff koraa anhyɛ no because wode handcuff hyɛ nipa wei woahwɛ no a mennim video a mowɔ but mewɔ ne full video a ɔnante bɛyɛ one minute 2 minutes. Aha. Bra mehuu no moahu saa moanya saa video no Dabi ɔno yɛnya nyae. ɔnante bɛ Wei ne yɛ wei ne yɛ time a na wɔn de ne wura charge office hɔ no. Dabi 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 mewɔ full one a mede ama aborɔnoma a wanante bɛyɛ one minute a Mepatwa deɛ obiara bɛhu ne clear hu ne face. Ɛhɛn, mepɛ n'anim no, mepɛ n'anim no. Ɛnneɛ mpakyɛw mepakyɛw mewie a mɛ forward n'anim na wo deɛ mo nhae me mewie a mede saa picture no bɛma wo. Okay. Berɛ a me ne no te car no mu nyinaa metwitwaa no. Ɛhɛn. Ɛna afei me ne ɛnti mehuu no no na m'adwene sɛ ɔyɛ nipa bi a mehyia no anka mɛmia no kakra bi but berɛ a mehuu no mebotoeɛ Na wo meyɛɛ dabi hwee. dabi dabi wo gye sɛ wo wode Afei. wei yɛ nipa a gye sɛ wosesa no. Afei na nisuo reyɛ dɛn? Reba. Mehwɛ nipadua na mehwɛ nipa koa no a, afei na bra, biribi afiri me mu sɛ, ewiase ankasa no life is not fair. Because sɛ wohwɛ the book na wo judge a book by the cover a, woayɛ mistake. But nea ɔtumi yɛ no, mempɛ sɛ meka ne nyinaa gu ne ho fi wɔ radio so. But there are more to it. Te sɛ asɛm no wɔ policefoɔ hɔ. Ɛnti no, mɛtumi aka sɛ sika no nso, yɛkan sika no wɔ car no mu wɔ CID no anim, ɛna ɛnyaa 6,025 cedis plus 50 pesewas. Six A thousand. out of 6,000 Ghana cedis. Ah, na kyerɛ 25 sɛ cedis. na kyerɛ sɛ in 2 weeks time no wadi over 10,000 Ghana cedis. Yes, ewia no me mathematics ma ɛnyɛ ne yie. That is exactly so. Wadi over 10,000 Ghana cedis. Ha! Adeɛ a mehu sɛ asesa wɔ ne ho ne ataadeɛ no a ɔhyɛ no o. Ɛno ne adeɛ a mehu sɛ wantumi antɔ crutches, wantumi antɔ wheel chair antena mu. Wamfa bi ankɔtɔ Anka sɛ plot wɔ Soromani Bawule. Wamfa bi koraa amma obi sɛ gye to hɔ. Mebisaa no wɔ kaa no mu sɛ aberanteɛ a wama me werɛ aho, maboto, ma memmisa wo asɛm baako yi ma no. Woyɛ okay? Question a mebisaa no ano no, woyɛ okay? Ɛna ɔde ne nsa sɔɔ ne bo na ɔsɛ bra menyɛ okay. Nna mese wo haw no sɛn? Na ɔde ne nsa nenam ne ti ho. Nna mese Ima, ɛnti deɛ woyɛɛ yei? Afei na ɔte hɔ na ɔrehwɛ me. Ɔse no ɔka kyerɛɛ ne soa bi sɛ ne sika bi abɛdi ne nsam na sika no ebi afiri ne nsa na akɔyɛ dɛn ne dɛn ɛna ne soa no sɛ ɔmo tɔn cashew bi. Nna mese sɛ wo soa no yɛ badwemba na ɔwɔ nyansa a, excuse my language, your auntie or whoever would have taken the remaining money from you and would have kept it in her custody so that at the end And of the even day. Secretary mmoa nkɔ mpo na soa akɔka no wɔ dɔm ase bi a wodidi n'atam. Ɛnyɛ nokorɛ sɛ ɛɛ ne sika akɔka baabi na o sika akɔ akɔka baabi a wagye 170 million na biribi asi a nipa na ɔde 170 million no ɔde maa wɔ no adan na biribi asi wɔ ho a wommɔ no amanneɛ na wokɔ dɔm ahenkuro kɔbɔ soa bi amanneɛ mmerɛ a ɔmo kyi wieɛ no afei na wobɛtwa nkontonkrane sɛ Ɔsɛ ɔkɔdae na ɔmo twitwi sika no. Ɔkɔdaa Ɔno he? ɔboyɛ. Ɔka kyerɛ sɛ ɔnom nsa boyɛ ɔdae na ɔmo twi sika no firi no. Ɛna so Deɛ ɔse ɔka kyerɛ me. Ɔse ɔda he na ɔmo twi sika Sunya ha yi anaasɛ Dɔmaa? Ɛwɔ saa area no sɛ meka kyerɛ no sɛ ɔka kyerɛ yɛ sɛ na onim sɛ yɛdi ka akɔ akɔto sɛ waba ma ɔma atwi 14,000 firi ne ho. Ɔkae na meka kyerɛ no sɛ ɛnyɛ na nka nkyɛn sɛ esi wɔ ntwirifo because ntwirifo no yɛde wokɔtoo dɛm next time wosaa da dantuo bi mu na adeɛ ɛma adeɛ kyeeɛ ɛma yɛde nsuohyie bɛmiamia pepapepa wo ho ansa na wofiri kuro no so. Ɛnti ɛnyɛ ntwirifo wɔsɛ ane ɛwɔ French hɔ ɛna ɔmo twi sika no firi ne ho. Meanwhile yɛhyia no no yɛ phones mmiɛnsa no nyinaa hyɛ ne bag no mu. Bag na ɔde kɔ adwuma da so bɔ ne kɔn ɛnna ɔda o ɔdware o ɛsensɛn ne kɔn. Enti wadaroma o munyaa na mode no kɔɔ Sunya ne charge office no na ɔse ɔno ɛna ɔse ɛɛ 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 ɔda ɛna obi twitwi sika no mu no. Sɛ wɔn sɛ asɛm si a ɛwɔ sɛneɛ ɔbɛka no because ɔka pɛ favour but masa mekan bere a mekan sɛ wohyia no one on one a wobɛnya ahomɔborɔ ama no o, seriously. Na sɛ ebi a wo nua no a ɔyɛ merchant no a ɔde adwuma no maa no ɔhwɛ sɛdeɛ ɔyɛ disabled, rather sɛ ɔnyɛ disabled, ɔwɔ ɔnyɛ disabled mom but n'ability wɔ hɔ paa. Yeah, let's say so he's physically challenged. Let's use that word to make it more euphemistic. He is physically challenged. Nso yɛbɛfa no sɛ saa na yɛbɛka no. Disabled deɛ because ɔbɛtumi ayɛ adwuma. Wohwɛ ne BCE ne eh, ne SSC result a, megye di sɛ nnipa bebree wie SS wɔn annya result no saa bi o. Wapaase kama. Director, mese wohu ne BCE hu ne SSC certificate a, ɔkɔ Salvation Army Senior High School Aboabo. ɛwɔ dɔ Aboabo Dɔmaa. Bra, wohu ne certificate a, passes no, mese wobɛnya B2, wobɛnya B3, wobɛnya C hwanhwan, ɔnya ɔnya A1 nyinaa wɔ ne results mu. Enti nka wogyee yɛ yi na nka wɔn baa yɛ yi wɔn se Wonim sɛ wadi. wonim sɛ wonim sɛ ɔde scholarship na ɛkɔɔ school. Ɔ ah ɔsan de scholarship na ɛkɔɔ secondary school. Ne letters na ɛwɔ hɔ nyinaa mekaeɛ scholarship nya a ɔnyaeɛ nyinaa wɔ mu ɛkyerɛ sɛ he got sponsorship to go to school I am telling you. Wei deɛ koraa nka awerɛ sɛ nka deɛ ɛbɛma no ɛyɛ anigyeɛ ne sɛ ka wɔn baeɛ anka 100 million wadie yi na nka wɔn teeɛ wɔn sɛ oo wanya admission na wakɔtua admission wode receipt no akyerɛ 6000 5000 nti baakyɛw na mpɛ sɛ mekɔ school ɛna Megye mewia di me ho sɛ nka nka yɛn wode yɛ biribi situation sɛ no mpo Nka yɛn association no koraa mpo no, nka yɛde tum sɛ obiara koraa ncontribute 20 20 Ghana cedis a, nka obiara bɛ contribute ma yɛyɛ over 700. Nti ka fa no sɛ yɛboa wo koraa mpo a because yɛn yɛhu sɛ nka wode ayɛ bibi mpo a. N'adamfo no koraa ka kyerɛɛ sɛ wodeɛ nka wobaeɛ no koraa fa 10,000 yi ma me sɛ fa to hɔ ma me na nka nnoɔma mu dwodwo a woabɛtam de akɔyɛ adwuma. Mennim sɛ wote nea mereka yi a. Mate aseɛ. But I think sɛ n'abrabɔ no ankasa no yɛkɔɔ hɔ no yɛante asɛmpa biaa amfa ne ho. Kyerɛ sɛ ɔyɛ obi a ɔgye n'ani, ɔyɛ obi a ɔpɛ show, obi a kyerɛ sɛ Haa! wayɛ n'adwene sɛ ɛ ɛ nsɛm bi Kyerɛ wɔ hɔ sɛ a ɔmpɛ sɛ Apache ɔbɛka pɛ no show, ɛ. ɔno no obi sika bɔ n'ataa so 170 million ɔna ɔne Because mmaa ɔtumi ɛrewe. DJ o, ɔsan DJ ka ho o. Ɔsan yɛ dɛn? Area hɔ no wɔsɛ yɛsɛ ɔyɛ number one DJ, ɔtena mfidie akyi na ɔbɔ nnwom a, ɔnim berɛ a ɛsɛ ɔbɔ soft music, ɔnim time a ɛsɛ ɔbɔ Shatta Wale, ɔnim Hwɛ! time a ɛsɛ ɔma rock music, dance hall. Hwɛ! Ɛnyɛ nipa, yɛsɛ ɔde borɔfo fam na village no nyinaa obiara fiili. Enti sɛ wobɔ nnwom na wankɔfa no amma ɛma no ammɛtena wo afidie no akyi anhwe nnwom no a, ɛnneɛ saa da no wo sika wonnya. Na kyerɛ sɛ DJ Ponzo Hayes anaa DJ Apache J nyɛ asɛm ketewa. Medase, woate, woate, woate. Haa! Na Enti, wawe aboro obi sika a ɛyɛ ne dwetire. Owie a yes. na yɛasesa no agu ayi obi akyi na yɛakɔyi no agu ansa na yɛapepa no ho krakye na Yes. mmaa ɛregoro no ho. Saa nkurɔfoɔ Yes. wei so paa sɛbe nka yɛhu wɔn mmɔbɔ kama na ɛyɛ me nwanwa na ɔyɛ razak deɛ nti a mehwɛ mmaa no pɛ wɔn mo ne sɛ deɛ mateteɛ ne sɛ saafoɔ no a wɔn mo nantenante saa no wɔn mo se deɛ da wɔn aha mu ɛne yɛ side issue ɛnyɛ easy ɛnde yɛ the funny face na mogye abaa no a mogye abaa no a obetumi anante No, he cannot move. Oh, oh, Ɛnti oh. mepɛ sɛ mepɛ sɛ mo wopa obi nwɔsafo me sesia ho na memfa video no a ɔnante firi kaa no mu berɛ a yɛsi firi kaa no mu Ɛ ɛ na ɛ medi deɛ ɔde ma n'akyi. ɛ yɛn nsa aka deɛ ɔde ma nyaako no yɛn nsa aka. Aha, sɛ Ɛhɛn wahu sɛ abusua ɔnante na secretary na gyina so medi kakra n'akyi gyina so na kakra ma medi me. n'akyi. Aha gyina so kakra ma me. Abusua n'anim nie kɔ Sompa TV kɔ YouTube wobɔ S O M P A TV SOMPA TV ɛyɛ Sompa TV ɛwɔ YouTube ɛna Sompa FM ɛyɛ Facebook 98.9 abusua n'anim nie Mr Brown maame n'anim no abusua hwɛ hwɛ ɛha pɔs ha bra kakra bra kakra ɛhɛn bra ɛhɛn wɔnie wɔnie Wo nie, nti Sunyani charge office nie. Ma ma n'anim koraa mmra kakra sɛ n'anim no ahaa better better Mr. Brown meda ase ehee dabi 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 ɔdɔgye ɔdɔgye akwan yi eh ɔdɔgye akwan yi gyina hɔ ma me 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 hwɛ m'anim ahaa afei bra bra abusua kɔ Sompa TV hwɛ no hwɛ hwɛ wahu obi anya 170 million wahu mmɔbɔ sɛ sɛbe Wayɛ physically challenged nti ohu mmɔbɔ yɛ adwuma bosome mɛtua wo ka na wadaroma o na bosome otua ne ka anaa? Ae otua ne ka. Ah. Afei afei nso Sunday biara nso no ɔn sɛ Sunday no nnipa bebree nyɛ mobile money wɔ kurom na yɛ yɛyɛ member no yɛ mobile money no wɔ town center and Every week, every Sunday bia ɔyɛ adwuma koraa pɔn a, Nea ɔbɛnya biara no, ɔsan kyɛ mu de ma no. Ah! Woate nea meka yi? Mente aseɛ. Mepa kyɛ sɛ obi afa no sɛ Sunday no watumi atena mu ama ade asa. Wanya 200 cedis. Okay. Na wasan akyɛ sika no mu de nea aka half ama no. Na wama no 100 na ɔno nso afa 100. Yes. Na kyɛ sɛ Ansa na bosome so a wasan ade ne wasan de ne bosome akatua ama no. Ah, sɛ na ne ho yɛ no mmɔbɔ. Onyaa police case koraa mpo no, yɛn member no na ɛkɔtuaa sika yii no firii cell. Ah, na kyerɛ sɛ wanya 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 suspected criminal case pɛn. Ɔn sɛ ɔde girl no kɔ hyɛɛ Techiman eh, 2 years no, abusua no bɛkyee no wɔ Sunyani ha. Berɛ a na ɔyɛ ɔwɔ at post, ɛna ɔmbɛfa no kɔɔ police station hɔnom. Ɛnti yɛmfa no sɛ ɔmo yi asɛm no akɔka no, na ɛwɔ sɛ yɛn nua no yɛ biribi fa ho. Mennim, ɛno mempɛ sɛ mɛka wɔ ha. But mepɛ sɛ wote biribi ase sɛ, Mate aseɛ in sɛ order ne to ɔyɛ aha employer, ɔyɛ employer ne employee anya problem a wontumi nti sɛ nhwɛ wate at aseɛ. post. Aha, exactly so. Exactly. Ɛna na amanfoɔ si kyekyɛ ne sika because of sɛ ne na ɔyɛ smart na ɔyɛ mobile money na obi ba otumi ma n'ani gye no. Ɔhu ɔyɛ comic person o. Nipa na Ah, ɔhɔ na no sɛ boaboa DJ saa no. na DJ na ɔyɔ ne na ade ade nti ɔba a, the way a ɔbɛsi no wadi nkɔmmɔ na ɔbɛ Nti yɛ no, wotumi sɛ aha, yes. Nti ɔyɛ obi a ɔyɛ comic person kakra. Nti no woba bɛyɛ transaction kora sɛnea ɔne wobɛtumi akasa ayɛ no, it's like wokora no nsesa bi kaa wo so o, ɛneɛ gye wei. Menim sɛ woate nea meka yi a. Mate aseɛ, mate aseɛ. Nti mate na aseɛ. kyɛ sɛ sad ones a wonya koraa mpo no, ɛnyɛ ade ketewa. Nti wohwɛ koraa mpo no a, mede na ɔte cells hɔ na ɔrekan sika no bɛma Nyaako sɛsi ama moahwɛ berɛ a ɔmode no wura cell hɔ no a na ɔrekan sika no. Ɛyɛ ɛno nso ɛyi ɔne six nyɛ video. six 6,205 5 na aka no. Aha, na ɔmo maa ne bɔɔ sika no so wɔ cells hɔnom no nyinaa, ne nyinaa ɛwɔ ha a na pusi ama Nyaako sɛsi a wobɛhu sɛ sika no kita no a ɔrebɔ akyire ɛwɔ inside cells hɔnom. Ɛnkyɛ sɛ case na kɔdi Municipal Police Command nsɛm a wɔn yɛ investigation. Mpakyɛ, nti yɛbɛtumi aka sɛ for now no, in the court of any competent jurisdiction anaasɛ in our laws, yɛbɛka sɛ now he's a suspect. He's not been convicted, but then he's a suspect and that we have evidence against him unless the court of law says that he is a free man and then he can walk away as a free man and then he is at liberty to go. Until then, we think that we have a genuine case against Mr. Kojo Brafo Emmanuel, aka Kozo One. Nti na saa na asɛm no akɔ akɔsi. And we are letting our guards down. Yɛpɛ sɛ yɛ push forward. Ne yɛhu sɛ justice is due whom it has to be. If they will temper justice with mercy, that is fine. But at the end of the day, we want to do the needful and make sure that our co-worker, our colleague, actually gets what he deserves to be. Because yɛabɔ ka papapapapa. Fuel ne transportation ɛne yɛadagyeɛ bra ɛne boys na yɛ ma ɔmo kɔfaa no kaa yɛabɔ no, mempɛ sɛ meka no wɔ ha. Mate aseɛ. But posterity will judge us all. Abdul Razak Bawa, MAG Bono Regional President, Sompa FM nsɛm sisi anwummerɛ yi, yɛda ase. Yɛ so yɛdi akyire deɛ ɛbɛsi biara. Wobɛma ma yɛ me last submission ka m'ani bɛgye. Mepakyɛw, the floor is for you. Meda ase. Nea mepɛ sɛ meka ne sɛ yɛ members yi bebree fii sɛ agorɔ bi na yɛredi. Ebia me a meka sɛ nnɛ yi ɛna hwee ntoo me nti mefii sɛ ɛnyɛ hwee, obi na ato no, me deɛ nka fa me ho bɛn. But yɛ encourage ɔmo sɛ ɔmo mbɛ register na ɔmo nya ID as MAG members. Radio stations, yɛpɛ sɛ yɛpɛ sɛ mo boa yɛ. Ɛnkyɛ pii yɛpɛ sɛ tintim nkrataa bi de ba out. Ɔɔfa akwalaa a ɔbɛtim na awofo anaasɛ ne director bɛtim, yɛ as association nso bɛyɛ dɛn ɛbɛtim ne yɛ spelling our do's and don'ts, rules and regulations on that particular contractual form na wasign. If you append your signature na bibi si a, yɛnkɔhwehwɛ obi a na yɛ ne guarantor no ayɛ dɛn adeal. Afei woyɛ member, yɛpa akyɛw, wo nso woyɛ member, nyɛ wo ID. Ɛnkyɛ yɛpɛ sɛ yɛnya ticket anaa certificate ɛma all your members. Wo ne obi kɔ akɔyɛ adwuma mobile money na wo sika so a, hwehwɛ obi a ɔwɔ MAG ID na ɔne ne ndeal. Wo ne obi foforɔ kɔdeal na process na ɔmo nso apagya container si kwan ho. Wokɔyɛ mobile money a, ne yɛahwɛ w'ataadeɛ ne wo su, ne yɛafrɛ ɔmo nkurɔfoɔ wɔ dɛm sɛ wobɛyɛ sɛ ne yɛafrɛ sɛ wohyɛ ataadeɛ hɔ a, ne yɛadaadaa ne woayi sika na woakɔ report agent. Mmerɛ bi reba, saa adeɛ no nyinaa bɛtwam. Ɛbɛtwam a, ɛgyina me ne wo so. Enti anwummerɛ yi, yɛbɛda mo ase sɛ moama yɛ saa akwanya yi. In fact, yɛn ani agye bebree sɛ yɛanya platform a ɛso sei a me, mɛka sɛ yɛda ase bebree. Yɛnim sɛ mmerɛ pa no mobɛfrɛ yɛ, na mofrɛ yɛ a, mmerɛ foforɔ no yɛbɛba studio ha ankasa na nhyehyɛeɛ bi wɔ ha a yɛne mo ayɛ na yɛatumi apromoti agenda no a yɛde asi yɛn ani so no. Meda me executives a aka no nyinaa ase. Dɔmafoɔ no a wɔgyegyinaa mu no, meda wɔn nyinaa ase. Policefoɔ no nso, meda wɔn nyinaa ase. Ɛne mo nso. Yɛda mo nyinaa ase. Meda ase Abdul. Abdul Razak Bawa yɛ Bono ne ne mpatamu wɔn a ɛyɛ mobile money awura nom no wɔn nkabɔmu kuo twerɛtwerɛfoɔ panyini a ɔhwɛ akyire sisi a. Abusua, sɛ yɛka kyerɛ sɛ nsɛm sisi. Nsɛm a esisi no, ɛnyɛ ho nsɛm bi ni o. Ma menkyea me maame bi age ɔwɔ Domasia. ɛne Gianna Chachus Das mo joint ɛyi ne sɛn operation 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 aha kuo no mma no nyinaa transformation group meda ase mekyea mu nyinaa meyɛhyɛ sɛ mo afei me nkura asefoɔ no nyinaa mo ho yɛ ɛhɛn nyame nhyira mo memene da na mɛyɛ mo adwuma na wate Ɛnɛ deɛ ɛyɛ nsɛm sisi ma menkyea yamfo menkyea Kenya ase nɔmba one Kenya ase nɔmba two ɔman hemaa kyea me Nana Hemaa ɔho te sɛn Kenya ase nɔmba one nɔmba two Gyedu ɔmahene so ntɔtorɔ so Emem Ahafo wokɔ ɛyɛ Akaati so Dwabo so na wokɔ ɛyɛ Debi so Asanwene so wokɔ adeɛ mmra Nkrankwanta wowom na wokɔ Sahwi Kaase na wowom na wokɔsi Elio kurom na wokɔ kuro a yɛfrɛ no Kwabena Nkataa. Kwabena Nkataa. Woduru Kwabena Nkataa a, radio baako pɛ ɛna wɔn etie. Wonam saa area hɔ a deɛ wɔbɛte a. Afei maame nfa nkɔ German North ɛ. Woduru German North na wokɔ Sampa. Suma. Ɛhɔ na Mr. Brown a saa mmiri hɔ no ɔno na de me kɔ wiase nyinaa ɛɛ sɛ manhwɛ bibi yie a sampafoɔ yi agye radio yi afa because me able reliable consistently consistent producer ofiri kokoa ɛna deɛ ɔde me kɔ abɛɛfo ntentanfidie so yi Mr. Brown ɔno nso efiri suma. Enti sɛ manhwɛ yie na mantoto me nneɛma yie gyama no ɔfɛn southfoɔ no bɛgye radio no afa mɛpɛ dɔm ani aka me ho asie maadwo bɔs patwa megye wo so na nkyea yi anɔpa ma mebe frɛ me ɔsɛ frɛ no Zenabu Musa na ɔsɛ wɔ mankranso yɔɔ so ei mankranso yɔɔ so wɔn Mankran so yɔɔ so. Ɛmene mu. Ei. Ɔsɛ nnura na otie na de bia otie. Yee ɛwɔ mankran so. Mankran so yɔɔ so. Wonim sɛ director adwumawura wonim sɛ ofiri saa area hɔ. Okay okay. Mankran so yɔɔ so. Ɔbɔ waba so saa. Saa. Saa mmerɛ nim sɛ otie. Ɛɛ maame nkyɛn Aren. Aren. Ayi Yamfo police commander ne yere no. Aren ka kyerɛ wo kunu sɛ mekyea no wate ka kyerɛ no sɛ ɔnyɛ steady nkɔmmɔ wɔ hɔ why ɔsɛ ɔnrelax wate na ɔyɛ sei a ɔyɛ aggressive a ahwɛ yi a akwa bi na ɔbɔɔ no nwom ɔsɛ waka ntɔkwa kyɛn ni o bronsam de ne nsa wɔ nyame ani ka kyerɛ sɛ ma no nyɛ aggressive wate ɔnyɛ relax na adwuma no yɛn nyinaa yɛ baako na woanhwɛ wiifoɔ yie a wiifoɔ ɔmbɛma wo problem why me mate bi ɔyɛ chief inspector wiifoɔ nti ɛnɛ yɛ demote no ama waba lance corporal wiifoɔ yes na ne baa ho so na wii hyɛ ne bɔtɔ mu na ne baa ne ho so no sɛ ɔsɛ ɔnom wii Ɔmo yɛ yɛ ara de bi kɔ hyɛ ne bɔtɔm. Wii hyɛ ne bɔtɔm concrete evidence ɛwɔ ne dɛm. Yes. Yɛ demote no. Ɛnɛ from chief inspector straight back. Nka yɛyi na di mpo. Yes, wiifoɔ. Wi nti. Wɔn no, wɔn ka kyɛn nipa bia wɔ wiase. Ɔnyɛ nso mo yɛ united. They are united. They are united than even United Nations. Ɛsɛn ɛyi UN chairman. Mese, they are united than United Nations. Hɛ wi ni UN peace president. sei, wi ni peace sei. Nipa 10 betumi akyɛ ano. Nipa 10 betumi akyɛ ano. Obiara nso bɛfa taste. Obiara nso bɛfa taste. Wow. Okay. Wanya taste Oh, a, na wanya taste. obenya crash video bi a. Na no wante ne kasa. Na wate ase. Ɔsɛ hiri didi o sɛ hiri didi. Sɛ hiri didi, hɛ praga dada. Ɛdi akonta, relax wate. Ah, ebedi nkɔmɔ. Mepɛ sɛ nneɛma bi bɛkɔ akɔfa nneɛma bi aba. Nkɔmɔ wɔ hɔ. Sɛ modi agorɔ a, Nkɔmɔ wɔ hɔ. wahu wii base bi na na sekan ne nneɛma kitakita wɔn no. Hɛ mɛtumi abɔ wii bases mako mako 40. Oh, Sisi a within 10 minutes ɛwɔ Brahafo a they are still operating. Wokyini hɔ nyinaa. Mekyini hɔ nyinaa na me metena wii base. Sɛ day and night. Me metena wii base dɔm ahenkuro 80 borɔ no so baabi a na mete, baabi a na meda no. Aseɛ hɔ. Ɔho. Ɛhɛn bɔrɔ yɛfrɛ no bɔrɔbɔ. Okay. Ɛhɛn wii base kɛseɛ. Bɔrɔbɔ no ma se wii base dɔm ahenkuro wii base na hɔ na na meda. Hɔ na na mete, hɔ na me fie si. Ɔda sɛ nipa a me ne ne da no, ɔno nwi, ɔno njɔt, ɔtwe. Nti ɔkɔba a wo ne Nti ɔkɔba a me ne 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 da, me ne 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 te. Wobɛtena so nyaa nso akora kɔdwa mu. Mesi a mesi mekɔ kra akora kɔdwam si Newton me wi base wɔ hɔ na mete. Saa mmere a meka sɛ abɔ 9:15. Opa akɔ akora kɔdwam si aseɛ hɔ. Wobɛhu sɛ bogya sɔsɔɔ saa. Asɛ Romanfoɔ ɛna wɔn asɔ wɔn candle ɛkɔ ɛyɛ ɛfrɛ ne sɛn wɔn ayi papa no de sɛn Corpus Christi. But ɛnyɛ wɔn ma. Okay. Saa bere du hɔ na asɛ bogya. Saa bere wobɛduru hɔ a wɔn hwɛ yɛ sɛ Romanfoɔ kɔ wɔn Corpus Christi afɛfɛɛfɛ no. Ɛhɛn saa na abɛka sɛ ee na adeɛ ɛyɛ asɔre bi wɔ ha anaa bɛn nyɛ Roman wɔn ntena saa baabi fon no. Ɛyɛ dwɔto ne wi nkwa na ɛsesa so 1 1 1 1 1 ɛwɔ aseɛ hɔ. Nti wonhu nipa. Daabi. Deɛ ɛbɛhu yɛ bogya. Meaning wi base a ɛwɔ Atronie main station no opposite mpampanim hɔ no. Wi base oyɛ a mɛkyerɛw video opa akafe. Sie. Oba zongo nso so a. Oba zongo so a baabi a yɛaboro sɛn si. Otra fie a ɛtɔ so enum a the fifth house down ɛyɛ wi base ɛwɔ kurom ha. Nyame yɛ adom adwoɔ na sie do me favor. Mepɛ sɛ wode aberanteɛ no a last wɔde ne baa ha no a na ɔkyerɛ baabi a ɛhɔ ehu pa wɔ kurom ha. Baabi a wɔtɔn wii. Wohu sɛ ɔbobɔɔ yɛ abobɔɔ sɛ wokɔ wii base no a mekyerɛ no a adɔktafoɔ wɔ hɔ wanka anɛɛsefoɔ wanka ankasa lɔyafoɔ binom nom dɔt wɔse profession biara bi wɔ hɔ nti wohu sɛ ɔde sekene atwa wii ni bi taw adeɛ bɛkye no wobɛhu sɛ na presta tara hɔ sɛ woanka wuyi aba wobɛhu sɛ na presta tara hɔ wahɛ kyɛ fa na ɔde nenam yɛadrɛse no wɔ wii base hɔ. Nurse ni wɔ hɔ, polisi ni wɔ hɔ, soldiers binom wɔ hɔ a yɛnnim na yɛnhu adanseɛ. Abusua dwa me na menkyerɛ wii base baako bi sɛsɛ a ɛwɔ aturoni mekyerɛ wii base ai wii base wɔbɛ sɛ ɔhu wii base me maka kyerɛ wɔ sɛ kurom ha yɛwɔ baabi a yɛworɔ yɛn ho nyinaa bɔ yɛn ho adagya na ɔba no aba ne nan mu sei hwɛ hwɛ me wɔ sompa na waba ne nan mu sei ɔho na ɔnhyɛ pieto ɛwɔ sunya ha na ɔbɛma de ne nsa prɛprɛ n'ade ba no na ɔsosɔ no na ɔto sika gu na ɔto sika gu na ɔto sika gu ɛwɔ sunya ha momfrɛ me na menkɔkyerɛ mo wii base na modwene ho wii base sɛ megu kuro n'anim ase akonta look sharp mempɛ sɛ megu m'anim ase why sɛ modi agorɔ a mɛkyerɛ mo wii base yɛ bɛn police station kɔ abesim kɔhwɛ ɔkyerɛ me abesim wii base ni wɔ me wɔ 6 wii bases ɛwɔ abesim baako koraa yɛ abɛn police station wɔ baabi stop gyagyemaadze no why hwɛ maame nka nkyerɛ mo sɛ nneɛma a yɛhu wɔ kurom ha ase yɛnom nsɛnkyerɛfoɔ no sɛ ne nyinaa na yɛsɛ yɛbɛka hwɛ nka kuro no bɛhyɛ o nneɛma a yɛte nneɛma a yɛhu deɛ mpanimfoɔ binom ɛyɛ deɛ sikafoɔ binom ɛyɛ deɛ ahemafoɔ binom ɛyɛ ahemfo binom ɛyɛ deɛ polisifoɔ binom ɛyɛ deɛ nsɛnkyerɛfoɔ binom nso ɛyɛ no sɛ yɛka sɛ yɛ manager no nsa no awia mu tie ayi driver meto bɔmbɔ sɛ yɛ nana brɛ fie. Sɛ yɛka sɛ yɛka ne nyinaa a, wobɛdwane. Ahu yɛ hu obi a wode sika bɛwɔ no. Ma menkɔ Berekum, ma fa menkɔ Berekum sisi a. Ɛnɛ na ɛtee sɛ Berekum obi awu da nsuom na maame Gyamfu a abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube na kɔ Sompa Facebook ɛwɔ Facebook 98.9. Maame Gyamfu Asompa FM ni Sunyan ne Ebutuo maadwoɛ. Na wo ho te sɛn? Adom yi ara, na wo so ɛ, Papa? Nyankopɔn adom. Wadaroma nɛ deɛ ɛne wo na ayɛ radio no firi awia saa bɛpem anadwo yi. Yɛda Nyame ase. Ne yie mu ntia, me nso me firi Berekum. Na. Ah, me tii wo din naa na me hu sɛ wo firi Berekum, sɛ mate wo nka wɔ Berekum sɛ kyerɛ ɛyi, ɛyɛ nokorɛ. Ɛɛ, ayi, ɔhwɛ, FM bi a na esi mpataapo yi. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛhɛn, sɛ me ara na yɛbie maa me, ewie na ɔmpam me. Ah, ahemfo radio. Ɛhɛn, sɛ me na me bie ewie a na ɔmo pam me. Ɔmo sɛ me yɛ NPP ni. Ɛhɔ ara me see wo voice wɔ hɔ. Ah, mabrɛ o. Mabrɛ, ebe yɛ wate. Na wadaroma, ɛdeɛ na esi yɛ a wɔn se obi ewu da nsuo bi na nsuo no ɛwɔ hefa saa ɛwɔ Berekum. Yoo, ɔhene, wei deɛ, me nso meda wo ase sɛ wama m'akwanya kakra sɛ agya. Me ne mo ne ho nkɔmmɔ kakra. Nsuo no, ɛda Nyame te ase. Sɛ wo deɛ woatena Aberekum yi deɛ, wonim Mpataafo kwan yi so nsu kɛseɛ a ɛda hɔ no. Saa saa pɛpɛɛpɛ, nsu ah. kɛseɛ no a ɛda hɔ no a ɛbɛfa Nyame te ase ɛhɔ no. Ah, wahu hɔ. Saa nsuo no a, nsuo no a. Me, me, mete nsuo no ano pɛɛ, me ne nsuo no nti obi nkɔ m'anim bio wɔ nsuo no. Ah, ah. Wo na wɔ nsuo no ano pɛɛ no. Yaa, ɔhene ba. Oh. Oh, oh, na kyerɛ sɛ twene dada bi na ɛda hɔ no meyɛ sure sɛ. Wonim hɔ bare boro so. Ɛɛ because me gaab gaab soma me a metumi wɔ mu na ma ba bɛsi ayi ɛ ɛ ɛ asie hɔ na afei me na mekorɔ no. Ɛno ara na waka no. Na woyɛ me sɛ woyɛ kaa sɛ Nana Poku pie si anam si o wei deɛ me ara me nipa ni nim wo paa. Nti wadaroma Ɛyɛɛ dɛn na mukohunu sɛ ɔ ɔ ɔ biribi ayi nipa saa hyɛ hɔ? Yoo, ɔhene ba, yei deɛ, wo maame da ase. Agya, deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, n'ano Adwoada no, mekɔɔ afuom kakra kɔyɛɛ adwuma. Nti bɛɛ, mebɛduru fie bɛɛ nnɔnmiɛnsa. Agya, aba aberewa deɛ, wofiri afuom baa sɛ woabrɛ. Bɛpɛ w'apɛsie bi abɔ. Ɛdwene me ho ara kakra nti ankyɛ na sukuufoɔ yi nyinaa firi sukuu a wɔn baa fie. Deɛ wɔn baeɛ no na akwadaa baako wɔn fie so toa yɛ deɛ no so saa. Akwadaa bɛrima a ɔwɔ bɛyɛ 12 years. Na ɔtwaa mu no wankasa na ɔtwaa mu kɔɔ ne fie. Nti ankyɛ ana ne nua baa baako nso ɔno nso wɔ bɛyɛ 13 years. na ɔreba, ɔreba mhm. me fie ha. Mhm. Wɔba no na ɔde ntoma akata ne ti. Nti obeduru fie me fie ha sɛ ɔbɛka no sɛ, ei, mekɔ akɔ akɔhwɛ funu. Ana mebisa no sɛ, na wokɔhwɛ funu, hwan na awu da ha a wokɔhwɛ funu? Mm. Na yɛte ha yi, yɛte nsuo yi ano nti obi awu da ha nti nka yɛnhunu anaa motwa mo kwan so bebrebe nti nka obi nhu sɛ obi awu da ha. Ne nwanwaa. Saa. Ɛna me deɛ medidii akwadaa no atɛm sɛ ɔmfa n'asɛm mfiri hɔ nkɔ nohoa. Nti me ba abaayewa baako, yɛfrɛ no Mafia, ɛna ɔno nso sɔɔ akwadaa no mu na ɔse, fa w'asɛm kɔ. Sɛ obi awu da nsuo no mu deɛ, ɛneɛ sɛ woaa na wawu na wokɔ akɔhwɛ wo. Fa wo musuo kɔ do. Mo, ɛna ɛdeɛ yɛkaa saa kyerɛ akwadaa no. Nti yɛkaeɛ ara na akwadaa no gyee akonnwa tenaa so na ɔtena ase. Nti sɛ me ne wo di nkɔmmɔ mmerɛ tiaa mu na aberanteɛ baako nso firi mu hɔ na ɔreba. Na na me ne no akasa sɛ mewɔ abɛ bi nka ɔmmra mmɛnu ma me. Na oduu hɔ na mese, Ei, Awudu, nnipa a maka akyerɛ wo sɛ mewɔ abɛ na bra bɛnu ma me, adɛn nti na wommɛnu abɛ no a wonka nokorɛ nkyerɛ me sɛ bi a maa mentumi nnu? Nti asɛm a ɛfirii n'ano ara ne sɛ, Ei, Ataa maame, Ghana ha deɛ obiara nnim, mawɔ ntaafo nti obiara frɛ me Ataa maame. Na ɔde Ataa maame nti deɛ asi wɔ ha yi nti wontee, na obi awu da nsuo no mu nti wo deɛ wontee. Ɛna mese, Ah, obi awu da nsuo bɛn mu? Na ɔse, Nsuo no wɔ ha. Na mese, Ah, enti nea nkwadaa no reka no, ɛyɛ nokorɛ saa? Ɛna anka yɛte nsuo yi ho, yɛntee hwee. Ɛnea saa na ɛteɛ deɛ a, momma yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ a. Nokwasɛm, me ne me mma yi tu anammɔn. Ɔn sɛ sɛdeɛ wosi kyerɛ, yɛ new site nti no, nnipa nyɛ dɛ nni ha saa. Na ɛduru da yi a, obiara kɔ ne nnwuma so. Ampa, me ne me mma yi nyinaa tu anammɔn, yɛkɔduru nsuom hɔ no, wɔfa ɛsɛw sɛ nka w'ani ahunu bie. Na Kwabena ne bɛrima, ɔda nsuo no mu. Me yam hyee me ankasa ɛfiri sɛ menhuu bi da. Mebɛtenaa ha no, menhuu saa adeɛ no bi da. Na mentee sɛ ha nso nsuo afa obi saa da. Ɛnna agya, aberanteɛ baako toa me so, na ɔno waba fie, ɛnna mefrɛɛ no sɛ, Yaw ei, bra na bɛhwɛ ei, deɛ asi wɔ ntam ha a saa yɛte ha a yɛnhunuiɛ. Na ɔdii ammirika na ɔbaeɛ na ɔbɛhwɛeɛ. Nti ɔba bɛhwɛeɛ na kyerɛ sɛ asɛm no akɔyɛ apolisifoɔ asɛm, yɛntumi nkɔ ho. Nti maa me ba baeɛ a na ɔse apolisifoɔ agya yɛse yɛn number bi de one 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 deɛ deɛn deɛn deɛn. Ɛdeɛn. Saa pɛpɛɛpɛ Nana. Ɛna yɛfrɛeɛ, yɛfrɛeɛ no ankɔ. Nti sɛ ɛbɛkɔ o ankɔ o na me ba abaayewa baako nso wɔ kurom na ɔno saa ɔno deɛ ɔfrɛ me abisa me asɛm. Nti ɔfrɛ me ara na mese ei maame yɛde asɛm Asɛm wɔ hɔ o. Na ɔse adɛn na wama me yam ase nka ade asɛm. Ɛna nka obi ade mba sɛ yɛntie no, yɛnim nipa korɔ. Mix by mix in the Ɛde mix. asɛm ni. Nti hɔ ara na ɔfrɛɛ ne kunu na ɔbɔɔ no amaneɛ sɛ maase obi abɛwu atɔ nsuo no mu. Na okunu se neɛ saa na ɛteɛ deɛ agye sɛ ɔfrɛ asamleman a wɔwɔ ha na ɔbɔ no amaneɛ. Seesei deɛ akɔyɛ apolisifoɔ ne asamlemanfoɔ asɛm. Nti wɔfrɛɛ asamleman no na asamleman no nso ka kyerɛɛ no sɛ wɔwɔ Watu kwan kakra na ɔkɔ Sunyani a ɔrekɔdi nkɔmmɔ kakra. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, gye sɛ yɛnya police ma wɔn ba na wɔba abɛhwɛ. Nti ankyɛ na me ba aberanteɛ no, ɔno nso firi kurom a ɔbaeɛ. Na mese deɛ ato yɛn ni o, na seesei yɛyɛ no dɛn? Seesei nso obiara kɔ ne nnwuma so. Ɛna ɔwɔ apolisifoɔ no bi number, agya mmeranteɛ mmeranteɛ yi deɛ, na ɔfrɛɛ police. Nti ɔfrɛɛ na apolisifoɔ no se neɛ saa na ɛteɛ deɛ a, wɔmmɛyɛ case no wɔ hɔ ansa na wɔatumi aba ha sei. aba aba abɛhwɛ. Na mese nea wɔnkɔe. Na agya, otuu ne moto na ɔkɔeɛ. Nti wɔkɔeɛ no, wɔhyɛ mu ara, wɔbɛba, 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 wɔmmaa da. Ɛna me ara mefrɛɛ no sɛ, na adɛn na dadaada yɛasoma na womma me ho, yɛnhu nea yɛreyɛ. Seesei nsuo yi koraa amuna, amu yi so da nsuom. Ɛna agya, wɔkaa, nti asɛm tiaa a wɔbɛka akyerɛ me ara ne sɛ, wɔwɔ hɔ a wɔreyɛ report no ara na abusua bi baa sɛ wɔn de hyia ayɛ dɛn? Ayera. Na wɔtee announcement wɔ radio so no, baabi a eh, nipa no da no, saa side hɔ ara na wɔn nso wɔ. Ɛno nti no, wɔreba abɛyɛ case sɛ wɔn nipa ayera bɛyɛ 4 days. Nti hɔ ara na polisini no ka kyerɛɛ ne ne ba no sɛ nea saa na ɛte deɛ, ɛnea ɔmmra na abusua no a wɔn nso wɔn de hyia ayera no, wɔn mmra mmɛhwɛ sɛ amu no yɛ wɔn dea a, na afei wɔn abɛhu kwan a wɔn nso bɛyɛ dɛn, wɔn bɛfa so. Ɛna agya, me ba no deɛ ɛbaeɛ, ɛna abusua no nso baeɛ. Nti wɔn bɛhwɛeɛ no, a wɔn yɛɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔn dehyeɛ na na wɔn frɛɛ polisi a wɔn nso baeɛ a Nyame yɛɛ yɛn adom agya wɔn ba bɛyii no a wɔn de no kɔ maa yɛn. Na kasa no neɛ mo baabi a yɛteɛ no ɛhɔ yɛ new site yɛnni nkanea kanea baako koraa yɛte Ah, sum mu. Ataa maame. Ɔhene ba kasa. Ah, baabi a woka yi, matena Berekum, Mpataapo, baabi a wokyerɛ matena hɔ a, baabi a Mpataapo anyini aduru ne baabi a woka yi no, ɛne baabi a Mpataapo dɛn no, monni nkanea wɔ saa new site hɔ. Me na meka kyerɛ wo, Paapa, yɛnni nkanea wɔ saa new site hɔ. Ah! Yɛnni nkanea. Yɛabɔ Asamle man no amanneɛ, aduru Asamle man anim, so yɛnnya nkanea. Na. Ɛkwan koraa a yɛnam soɔ no, kwan no nyɛ, bridge no a yɛfa soɔ no, bridge no nyɛ. A nti nsuo no tɔ kɛse a na ayi bridge no afiri so. Nti ɛbaa saa no gye sɛ nkwadaa no koraa ɛkɔ sukuu a, nkwadaa wɔ ntam hɔ a yɛkɔ bɛyɛ 50 koraa a wɔfa kwan yi so kɔ sukuu. Seesei wɔn nyinaa gye sɛ yɛkɔfa mpataako kwan akɛseɛ mu sɛ wodeɛ wonim wei deɛ meka wo bɛ. Nkwadaa no bi kɔ sukuu wɔ St. Teresa's, St. Monica's, ɛhene hene. Na woahwɛ sɛ yɛbɛfa mpataako kwan yi so akɔ sukuu na kwan tiatia wɔ ha. Ne nyinaa Assemblyman yɛabɔ no amaneɛ still onim ma yɛn. Deɛ waka yi deɛ me ankasa mebɔ na abusua kɔ TV no so na hwɛ adeɛ. Na ataa maame ei, wohwɛ nipa nti nipa no ofiri Berekum hɔ anaa? Yɛ ne ne na ɛte, yɛyii no no, yɛyii no baeɛ no na yɛn nyinaa hu sɛ saa nipa no, yɛne no nyinaa na ɛte borɔno baako so, wofiri me fie a, efie baako twa me deɛ no ntam na wɔn nso deɛ toa so. Ei, na na ɔkɔ he? Sɛ ɔkɔ ɛyi ɔkɔ ɛyi kyiriba sɛ wode onim ha yi ɔkɔ kyiriba. Aha ɔsɛ yɛ so yɛ wɔ nyame te ase. Ama nsuo no na abɛda yɛ mfimfini. Nti ɔkɔ kyiriba nti wɔ nsuo no tɔɔ yɛ naa ɔfiri ɛhɔ ne ba no. Na n'adwene yɛ nsɛ bi a mimi saa na mimi nso sua mekyerɛ wo o. Na mimi nsɛ bi a wɔnim sɛ bridge no ɛda so da mu. Wahu, na nsuo no nso ayi bridge no akɔ aseɛ, nti saa na me deɛ me mesii sɛ asɛm no ɛyɛɛyɛ. Yii, meyɛ sure sɛ ɔbaa anadwo nso. Aah, sɛ na ɛyɛ anwummerɛ na adeɛ asɛ, sɛ da no woahu sɛ Friday no nsuo no tɔeɛ ara koraa anka adeɛ yɛ akye. Oh, na wada room a ɔwɔ yere, ɔwɔ mma? Aha, ɔnni yere, na ɔwɔ ba baako. Ɔbaa na bɛrima? Bɛrima. Yɛfrɛ no sɛn? Deɛ wa deɛ deɛ wawuo no, deɛ wawuo ebia na menim no mpo. Ah, yɛfrɛ no Kwaku. Kwaku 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 afiri yie ana? Ah, Kwaku afiri yie. Ah. Ah, na din no dodoɔ na amanfoɔ de taa frɛ me guy name yɛ ɛɛ Papa Yesu. Papa Yesu na awu yi. Ah, Papa Yesu na awu. Yee, na Papa Yesu, Papa Yesu ewu na Papa Yesu wɔ he? Asɛm yi ni. Yee, na kyerɛ sɛ twene a mewɔ berekuma na mefa so dadadadada bi twene tanta ɛno ara na wɔmfa so ara a wɔn nyaeɛ a na akɔfa asɛm wei aba yi o. Nsuo no ɛtɔ saa na na ayiyi no na agya yɛn a yɛwɔ ha kakra no na yɛakɔsesa agu so sɛ nkwadaa no bɛyɛ dɛ wɔbɛtumi afa so akɔ sukuu. Na seesei deɛ ayi koraa firi so a, asɛe koraa a, seesei deɛ ayɛ den ama yɛn. Na ataa maame sɛ ɔhwɛ abusua kɔ baabi a yɛhwɛ no, wohwɛ a na ayɛ sɛ asɛ ɔhyɛ ataade kɔkɔɔ ɔhyɛ jeans na ɔnhyɛ mpaboa na ɔhyɛ asɛ ɔhyɛ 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 dua bi ntam. Wɔ wɔ nsuo no twee ne saa no, dua bi abu da hɔ. Dua bi abu ato nsuo no so saa nti ne ti no kɔhyɛɛ dua no ase. Wɔn sɛ wabalanse ne ho saa. Ɛɛ. Ahaa, ɛno nti na ma yɛnhu ne nipaban no a ɔyɛ ma yɛ wɔ ntam ha sei no. Ah, Awurade nipa nsɛ hwee. Na wonhunu, wonhunu ne ti, n'anim no. Na ne ntaadeɛ ne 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 fa no nyinaa deɛ, ɔn sɛ wohunu no plain. Ah, ɛndeɛ wohu, sɛ nipa a onim no anadwo deɛ. Saa na ɛteɛ. Ɛno nti na ama ne ti no, na wakyea ne ho saa nti na ne ti no hyɛ dua no ase saa, saa pɛpɛɛpɛ sɛdeɛ wohunu wɔ video no mu. Na wɔatumi abɔ ne ba baa no amaneɛ deɛ. Mepakyɛw sɛ. Mese ne ba na ne ba baako yi wɔn abɔ no amaneɛ deɛ. Oh wɔn a wɔ abusua no awie biribiara ama policefoɔ koraa adane ama wɔn nti Nyame yɛ adom a ɛkyina yɛbɛsie no. Simple saa. Ah wɔn bɛsie no ɛkyina Nyame yɛ adom wɔn bɛyi no wɔn se ɛyi fiada no adamu bɛsi fiada. Ah, adamu bɛsi fie da. Aha, adamu bɛsi fie ada nti no. Wogye to hɔ a, ɛmmoa. Ampa. Sɛ wode bɛkum deɛ wonim ha deɛ wonim ha nsɛm nyinaa. Mate, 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 mate kasa, mate kasa, mate kasa. You have just one minute Yo, remaining. ɛdeɛ, ante ata nyame yɛ adom a ɔkyena no, mɛba ɛyɛ kuro a yɛfrɛ no ɛyɛ asuhyia nti ɛnɛ mɛfa berekum prɛko wae. Na me ne mo assembly member no aba abɛkasa mo ahunu ade koro nti a bɛsi nnɛ monya nkanea na monni biribiara wɔ hɔ no wae. Meda ase. Adamu bɛsi fie da a ɛreba yi wɔ Berekum. Adamu si pɛ na kyerɛ sɛ biribi bɛsi. Adamu nyɛ Adamu ɔte zongo so ha o. Ɛyɛ Adamu. Sɛ kuro no mu bɛyɛ tumm. Ɛba saa na kyerɛ sɛ yɛde obi akɔ aduro so ama yɛbɛbɔ amaneɛ. Ɛyɛ na me kala ayɛ fɛ o. Anaa yɛ Facebook na. Abusua kɔ Facebook na hwɛ de wa me kala na se ayɛ fɛ no. Adwoa nkui na matete bi asrasra saa no. Abusua Nnwumakuo bɛyɛ sɛ edu na asɔ asene a mede nsɛm sisi brɛ wo. Abusua yɛn asɛm no yɛnka ne yɛgyaa mu o. Kuzuni Enterprise tɔn perfume, comfy baby, comfy adult, comfy diaper. Ɔwɔ Sunyan, Anɔkye drugstore. Wodu hɔ a perfume fie yɛ opposite Comfy no ɛna Comfy nso yɛ opposite perfume. Yɛfrɛ no Kuzuni Enterprise. Kuzuni Enterprise. Ɛhɔ ɛna ɔwɔ. Na abusua Anatabo Ventures ɛtɔn water closet. Na ansa na mɛma wo water closet no, Ma me mma wo baabi a wobɛnya ɛyɛ adansie a ɛyɛ nkyɛnsee na watumi ayɛ. Bɛhwɛ me nneɛma no ma me wae. Anatabo Ventures tontɔn water closet. Water closet no, yɛtɔ complete. Ɛna deɛ wɔtɔ, wɔsɔ n'aso no a, tete na wɔsɔ n'aso na wɔatwe no. Ɛnna atwam, yɛmia n'apampam no na ayɛ zzz. Ɛno nti wokɔ wawasua a gye sɛ wɔfa ka wawasua station a ɛne ɛyɛ pwd ɛyɛ opposite no. PWD opposite hɔ no, wo nso asɛ wɔn nwene kente bi wɔ kwan na wɔde kɔ New Town. Maame kyea Kempiski na mekyea Ɔbaa Pa of Ɔbaa Pa Tasty Joint. Woduru aborosan no ase hɔ a, wobɛhu sɛ wɔn display WC, ɛfrɛ hɔ Anatabo Ventures. Jintao ɛyɛ company a wɔn wɔ China, wɔn yɛ one district one factory, bɔn deɛ no yɛ water closet. Ɛhɔ na wɔn kɔfa wɔn de ba. Yɛfrɛ no Anatabo Ventures. Afei ma memma wo nkyɛnsee. Ɛyɛ Joycam Roofing Company ɛna ɛsɛ ɔde bɔ so ansa na wode water closet no asi so. Joycam foɔ sɛ wɔn nkyɛnsee no ɛmpa, ɛmpɔ, ɛmporo, ɛnsosɔ. Sɛ ɔhu VRA, wokɔ Sunyani Technical University Pɔle, woduru hɔ apa a, nifa so wɔ wobɛhu sɛ wɔn nkyɛnsee no, da bia kaa si hɔ, wobɛhu sɛ wɔn de danger kumaa bi akyekyere sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛ indicate sɛ biribi ɛrekɔ. Woduru hɔ apa a, board no bɛ wɔwie wɔn tontɔn tontɔn foam matress bi no mo. Wawie. Afei wawie no, bukɛf na kɔ ɛyɛ Sunyani res. Wɔsɔ kɔ Total filling station. Ɔna bɛ ɔsɛe yaw. Fi dada bi na wɔn abubu ayɛ no kama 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 no. Aseɛ hɔ, wɔn abie electrical shop bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no Gibolt Electricals. Cables nyinaa bi wɔ hɔ. Cable a agradaa, apradaa, ne nkanka, aboa bi ntumi mfa n'ano nka na afei egya ntumi nhye no. Special cable ɛhɔ na ɛwɔ. Yɛfrɛ hɔ Gibolt Electricals. Afei wotɔ electrical appliances biara wɔ hɔ a wɔma wo discount. Ɔwɔ commissioner a ɛyɛ energy commissioner a ɔyɛ certified a ɔbɛkɔ akɔyɛ wiring de ama wo. Yɛfrɛ no Gibolt Electricals. Na sɛ wobie factory, sɛ wobie ɛyɛ company, nti ɔwɔ domestic, ɔwɔ commercial ɛne any other cable biara a wopɛ de ayɛ wiring ɛwɔ Sunyani ha sei. Nti mpakyɛ ɔhyɛ ne nso. Makyerɛ hɔ dada. Yɛfrɛ hɔ Gibolt Electricals. Ne ho asɛm ɛno no. Afei ma memma wo nom kakra. Na nkono abɔ apam me ti no 36. Nsa a ɛsɛ ɔnom ɛyɛ Bono Bitters. Ɛtu kooko ɛne sisi yadeɛ. Afei mo a moayɛ weak ɛwɔ mpa mu no. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, sɛ amaman wɔ sisi mu sei a, wotumi yɛ weak wɔ mpa mu. Nti sɛbe wontumi ntow pama ho ntɔw. Nti amaman no firi deɛ a wobɛhu sɛ wo mu ayɛ ha tow pa. Saa mmerɛ meka sɛ kɔ Maame Kay hɔ. Bono bitters abu kya ɛwɔ Maame Kay hɔ. Tɔɔto no nso bo afu ɛna wonom a ɛnhyehye w'akoma. Te sɛ apetesi no a wonom a ɛnyɛ obiara product a. Boss nti mɛmɛ mi a menom nsɛn. Me sisi mu ayɛ mmerɛ mɛtumi anom bi. Oh yes. Ohun sɛ ɛnyɛ katekate te sɛ apetesi no a wɔn de wi ne nneɛma hyɛ frɛ no laka no. Wei no, Food and Drugs Authority foɔ ahyɛ da de afa mfidie mu agye atom sɛ kooko wɔ so a wotumi nom. Sisiyadeɛ no, kooko tumi de siyadeɛ ba na siyadeɛ tumi de kooko ba. Ɛna ɛba saa so ɛtumi ma ɔyɛ weak ɛwɔ mpa mu. Ɛna ɔba bi so wɔ hɔ a na ɔno so no ɔwɔ menstrual problem. Menstrual problem no sɛ ebi a ɛba etwa esisi bi so ɛba 2 days na ɛnyɛ consistent, bi so ɛba tum kyerɛ sɛ mogya no ada, ebi so a ɛma koraa ɛyɛ dangerous. Ɛmma koraa na nsuo no mma na ɛfa he. Good, nti ɛsɛ ɛbɛsen kɔ. Wo sɛ yɛfrɛ no Bono Bitters, ɛyɛ bitters tete abiduro ɛna wɔn de alcohol kumaa bi asom. Alcohol no so wonom ne sɛ aduro, cycle yourself as aduro baayɛ no ma ɛtɔ da bi a ɛhɛn better. Wahu wɔn sɛ meka nsa asɛm no, wahu sɛ wɔn a ɛwe nsa shantom nom, wahu wɔn sɛ wɔn mo flase flase ɛyɛ Dennis of Dennis Vulcanizing Shop, wahu ɛhɛn yabaawu a wahu wɔn ani agye saa, wɔn ani agye. Meka nsa asɛm, wɔn ani agye. Wɔn sɛ mekɔ tu baaburo na obiara mfrɛ wɔn sɛ meka nsa asɛm no deɛ wɔn mfrɛfrɛ. Wahu hwɛ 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 hwɛ, wahu deɛ wɔn kyerɛkyerɛ. Hwɛ yabaawu a, hwɛ shanton, hwɛ Dennis of Dennis, hwɛ ɛyi ɛ ɛ ɛyi akɔyɛ wɔn mu Light FM ɔyɛ morning show host yi. Agyako krakye fa kɔɔ ne pie wae. Nti ɛyɛ Bono Bitters, mesrɛ wo, ɛyɛ 0559078292 ɛna 0508121060. Ee, na wei mɛda ayɛ ma ne na ho kakra kakra. Divine Miracle Power ɔsɛ diabetes no, ulcer, hepatitis anaasɛ prostate cancer, gonorrhea, syphilis, wadura ne Divine Miracle. Doctor, Doctor, Doctor EY Adu. MCR fo meyi mo adi. 054 208 9983. Ɛyɛ 21st Clinic. 21st Clinic. Ɛyɛ sciatica expert. Hɛ, sɛ wonam Brahafoɔ na wote sɛ obi so ɔyɛ 31st Clinic, 41st Clinic, 51st Clinic, mepaakyɛ wo, hwɛ ne yie, menka sɛ ɔboa, hwɛ ne yie. The only sciatica expert at the whole Ghana, Food and Drugs Authority, Ghana Health Service, ɛne wɔn a ɛyɛ tete abibiduro wɔ China ne India agye atom a papa no ahɛda akɔ akɔsua. The sciatica expert ɛyɛ 21st Clinic. Hwɛ na obiara nkɔdaadaa ntutu aso ntene atwetwe wo. Hwɛ na obiara mfa nkɔsi kɔmputa fia bi aso ɔyɛ 21st Clinic. Bakyɛw, ɛyɛ 21st Clinic, ɛnyɛ 31st Clinic. Sciatica expert ɔboa. Nti tie ni yie, ɛyɛ 21. 21. Ɛnyɛ ɛna yɛde 31. St aso sɛ ɛnyɛ 31. So ɛna obiara naadaa o, mesrɛ wo, yɛ number no yɛ simple, 0540311311. Wɔn mo deɛ no ɛyɛ t o o t wo wo patro, ɛnyɛ papa, forget about them. Haley's International School sɛ school papa no menim school bi wɔ Brahafo ha, ɔgye ne feeding na ɔgye ne nneɛma wie a, na wapam akwadaa no. Akwadaa no kɔdu ayi a, na wapam akwadaa no. School bi wɔ dɔm ahenkuro na ɔpam akwadaa bi ma kaa fa akwadaa no nan so. Na sɛ asɛm wei ba bɛdi m'anim a, asɛm wei bɛdi m'anim sɛ nana nsamansɛm ahene a, na sɛ school no meyɛ na afɔ ɔmo kɔtum a, ɔbɛka sɛ bi ɛnɛ mmerɛ mu pa baabi awiase aduro yi, hwan na pam akwadaa sukuu fees? Ɛnɛ me kurom di abaa mahunu ntɛm koraa no, yɛmpam akwadaa sukuu fees. Wotwerɛ note na wode ato akwadaa ne bag mu, ɔso kɔ afama wo maame na wohu nyansa gye feeding ne wie, na wahunu nyansa na wagye transport ne T&T na wie. Akwadaa no kɔdu sukuu hɔ a, na wapam no. Akwadaa maame so wɔ kuo da dwam kyena bɛte kaa pawu. Hwan na ayɛ fa ɔba school papa a wɔn mpam no saa school fees ni bi? Yɛfrɛ no Haley's International School, Tropical Hotel, baabi a ɔsagyefo Dr Kwame Nkrumah gyina a, sɛ hwan na ɔfrɛ no a wayɛ call ayaya, ɔmo mfrɛ, ɔmo mpeke ma papa mfa ne nsa nto yɛ a, ɛhɔ pɛɛ security yɛ tight. Passport nie, asogyafoɔ hɔ, apolisifoɔ hɔ, Jubilee Park Assembly akyi hɔ pɛɛ. 0241587644 na wɔne Haley's International School. Afei maame nkyɛw, ɛyɛ POP asoɛyɛ Ɔhema Nkwanta. Woduru Ɔhema Nkwanta a, Ɔhema Enterprise ɛwɔ hɔ, fie apirikwan no so, baabi a Frames Oil wɔ no. Wokɔ a, wo nsa benkum, Jokuna ɛwɔ wo nsa nifa, filling station ne gas. Afei wotra aborosan no a tenten a ɛyɛ green na ɛfam hɔ pɛɛ, yɛfrɛ wɔ Ɔhema Enterprise. Frɛ 020 3721 020 3721906 na wɔne Ɔhema Enterprise ani nkɔmmɔ. Nsuo no atotɔ nti Jackers Agrochemicals sɛ Adom 480 SL ɛbɛboa wo ama ɔnobaa no anyini from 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 na ade kɔdwa so a woammɔ ka. Adom 480 SL sɛ frɛ 024 871 539. Hɛɛ, Royal Foam yee, ɛnyɛ ahokyerɛ ne hia nka Nyame anim ni. Ɔkyerɛ no papaa, mɛka kyerɛ me wɔfa wangu, ɔna ɛyɛ station officer ɛwɔ Dɔmaa main station sɛ wɔfa kɔtɔ Royal Foam na nsa osisi ne kyia dodo. Mea metena ase dwene wɔn hunu na meka sɛ ɛyɛ aduro yɛde na kyerɛ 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 sɛ ɛnyɛ aduro. Mattress na ɔda so no, ɔda sɔre pɛ na akɔ fam. Mattress a ɛnyɛ deɛ menim sɛ wɔda so ayɛ na wo kɔn na ɛtumi affect wo sisi. Ɛtumi affect, ɛtumi affect, ɛtumi affect wo sisi nyina. Mese Royal Foam sɛ memfa nto anim sɛ mattress papa yɛnna so ma ne nhome. Mattress papa woda so a ɛnhome na atom na apagya dabi. Wana wodi agorɔ a, wobɛnya spinal problem, wo mfe ne wo mfe ɛbɛyɛ wo ya. Frɛ 0509225927. Mebakyɛw, ma me momma me nsa nnom. Mebakyɛw, ɛnyɛ nsa a ɛboro. Mehia mizo deɛ ɛnwunu paa, ankaa wom, mango wom, grapes wom, apple wom, watermelon wom. Maame no a ɔtoto kɔkɔɔ wɔ ha no, ɔkyerɛ mo nka kyerɛ sɛ mese mɛtɔ ne mizo baako wae. Ɛɛ, onim aburo pa mary m'ani gye ne ho sɛ ɔne sister kɔkɔɔ no a ɔtɔn salad no. Faatee. Ɔse de wa meka me faate nko ara na ekume no. Faatee. Ɛna afei kooko wura. Ɛna sister na ɔtɔn bofrot wɔ Auntie Alice anim, ɔnkye Auntie Alice. Ɛna Lemfrims. Lemfrims wɔn, Linda Mfrimpɔn. Aha. Provision shop na ɛsram hɔ no. Otie saa sɛdeɛ yamfofoɔ tie ayi sompa no saa pɛpɛpɛpɛ. Na ma menkyea madamfo bi, ne, ne maame ɛna ɛyɛ TZ ɛwɔ ɛyɛ aha no. Wahu hɔ? Ɛhɛn. TZ bi na ɛwɔ hɔ. Menii bi da nso o. So maame no, wɔn so ɔpɛ m'asɛm saa. Nti me nso mepɛ w'asɛm. Maame bi yɛ TZ. Yɛfrɛ wo ba no Zack, ɔyɛ prisoner. Wankasa wode Hajia Amina. Ɔwɔ Zongo so ha yi ara. Ɔn boys boys bi na wɔn yɛ TZ no. Mhm, wɔn nso mekyia wɔn. Ɛna Hajia, ɔno nso yɛ TZ. Ɛwɔ ɛyɛ ɛfrɛ sɛ station hɔ a. Zack, ka kyerɛ ɔmaame sɛ mekyerɛ mekyia no wae. Papa bi ɔte New Town tiefi no so. New Town tiefi kankane no. Ɔno na ɛtena so. Papa, ɔsi yee, nti wo kyeakyea, nti yɛnom so nkyea yɛ bi. Yɛn nso yɛyɛ persons o, yee. Papa mekyea wate. Na menkyea ɛyɛ abusuafo a motie yɛn nyinara. Bra Charles, woyɛ adwuma. Wowɔ post office. Wo ne senior registrar. Na two high court judges ɛwɔ Braafoa. Wɔn tie som papapa ɛna two circuit court judges ɛna afei senior registrar high court ɔne administrator Vincent mo yɛ me mate mekyea mo nyinaa na interpreter baako nso ɔno nso yɛ me mate ɛwɔ one of the courts na menkyea Berekum circuit court judge ne yere ɔyɛ me nua baa yɛfrɛ no Abigail baabi a ɔte deɛ menkyerɛ kɔ judges yɛnhyɛ da nkyerɛ baabi a wɔte nipa bɔfoɔ na monkɔtɛ hɔ. Uh, SDA Hospital, Dr. Deɛ na ne yɛ program ne sɛ. Oh, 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 oh. Referee doctor. Maame Chia Gideon, first now regional hospital, sɛ sɛ yɛde wato nsuo atrɛ. Ɔne fofie. Abusua, ma menkyea me fie wura. Amas, amas. Oh yeah. Ɛbɛfa wate. Ɛnyɛ hu. Dennis Vulcanizing Shop, me ne wo na te fie pere. Oh, dabi, aturonie. Afiba, Ghana flag hɔ a. Aborosan fɛfɛ bi na wɔn si wɔ junction hɔ no. Otra pɛ, ɛhɔ na me ne Dennis of Dennis Vulcanizing Shop, yɛn nyinaa yɛteɛ. Mete bɛn sɔfo maame no. Mɔso maame ho te sɛn? Akoa me bɛn nkurɔfoɔ. Sɔfo bi te sɛ yɛfrɛ no sɔfo konka. Wɔn nso mekyea wo. Sister Felicia, wɔn a atoto tilapia wɔ zongo ɛyɛ yɛfrɛ no sɛn ɛyɛ aha no. Wɔn wɔ the whole Brahafo. The whole Sunyani Franco Trading Enterprise nkyɛn hɔ pɛɛ. Asibi, bonsoir, ça va? Ok, bon, écoutez, Dieu bois, merci. À demain. On est bieja. Mo ho yɛ. Ɔkyerɛ Nyankopɔn yɛ adom na sɛ yɛsi na sɛ ɔsɔfo misa antie sompa anɔpa a Mɛkɔ biegya hɔ na mekɔ a mɛnom ɔbo ase bitters. Sɛ fa mi sɛ mɛnom tu tɔɔto pɛ ɛmoro ɛmoro too much bi asa. Food and Drugs Authority for agye ato yɛ bitters. 0541305287 ɛsɛ gonorrhea ne syphilis ɛna afei sexual weakness nso. Abusua ɛndɛ mede wo ɛkɔɔ Wɔn a ɛyɛ adwuma wɔ clinic 22 years 4 million a month ne sika aka mu yakɔgye abrɛ no ɛna mede wokɔɔ berekum ɛna wokɔtie awerɛhosɛm a asie ɛna afei yɛde kɔɔ mobile money wobie adwuma ma obi na wayɛ hwɛ obi a sɛbe Ofii sɛ sɛbe dɛmdi abɔ abrabɔ mu nti memmoa wo. Saa a wo no woboro wie a na yɛasesa wo agu kaa mu. Na mmaa di w'akyi na wakɔ wi bi. Yɛakɔkye no. Ama wo lesson sɛ wo nso sɛ woabie bi ama obi a, ma wei nyɛ lesson na hwɛ wo ho yie. Afei berɛ aduru sɛ mo a moyɛ agyɛɛgyefoɔ mpanimfoɔ, mo mo kasa, mo nti na ɛte ha. Ma menkyerɛ yamfofoɔ nyinaa, twe wɔn ho nkwanta, mo ho yɛ, yee, mahyɛ mo bɔ akyɛ, maame bombo, nsuo atrɛ, mo ho yɛ, wo ne me mmerewafoɔ no nyinaa, yie. Maame na ɔte benu nkwanta na ɔbɛkyɛɛ yɛ yi no. Maame Lobi, ɛhɛn, Maame Lobi. Ɔwɔ te sɛn? Nyame nhyira wate. Ne menya kwadu, original kwadu. Maame, pɛnidi no ma me. Ɔno mma baako te area 3, baako te area 2. Mekyia mu nyinaa. Abusua afei ma mema akwanya na mimia ahoma no ma wo. Afei fa paper ne pɛn kyerɛ numbers wei. Wo nso sɛ biribi ha wo a ɔn. Ɛntena ase mma obi nsisi wo. Fa paper ne pɛn na twerɛ ɛnsɛ nsisi ahoma no ansa na mabue lines no ama wo. Ma menkɔ wamfie na menkyea purugurufoɔ nyinaa ɔne ɛyɛ konti hyɛɛde dikuro. Sam ɛɛ nsɛm sisi ahoma no nie. 024 891 99991 patro watwerɛ 024 891 99991 na afei watwerɛ 024 24 8 024 54 99999 ɛno yɛ nsɛm sisi lines. Mewɔ problem wei, ɔba a na yɛakyerɛ wo nhyehyɛeɛ a ɛwɔ ho. Ɛyɛ nkrataasɛm, ɛnyɛ sikasɛm. Menkyea no yɛ nsɛm sisi o na wagye me so ɛna woka ne sɛ yie. Bɔ odin na kyerɛ baabi a wokasa firi. Adaroma, hello. Hello. Nsɛm esisi o. Ana aka ne sei. Bakyɛ odin wokasa firi? Bakyɛ fɛ me Frimpɔn, mekasa firi forestry. Forestry. Ɛɛ. Yɛntie wɛ, yɛntie wɛ Frimpɔn. Mepakyɛ m'asɛm nyinaa ne sɛ, me sister ne ba bi kɔ sukuu wɔ police school na ɛwɔ nkwa so hɔ no. Na ɔmo sɛ nkwadaa de ka bi. Hello, hello, hello. Hello. Ohun sɛ mede number to dwa sɛ sɛ wowɔ haw a ɛna wofrɛ si so. Ah, deɛ wokan no sɛ mema woka wie na asɛm a woka no nokorɛ bi anim a ma mo agu polisifoɔ anim ase. Nti wodi kan ka kyerɛ me. Meba, meba, tie tie tie. Ɛyɛ nokorɛ wo wonni hɔ. Meba, meba, tie me ma menkyerɛ wo radio no ho nhyehyɛeɛ. W'asɛm a woka no ɛbɛtumi aba sɛ ɛyɛ nokorɛ, but yɛmfiti prɛko nka no saa. Sɛ mekɔhwehwɛ mu so na ebi a nokorɛ wɔ mu, but ɛno nokorɛ no ɛsaa woagu school no anim ase. Nti frɛ wɔ off air na ka kyerɛ me sɛ problem bi sei, me meyɛ investigator na mɛhwehwɛ mu. Mewie a sɛ wopɛ sɛ woba koraa mɛma akwanya na wabɛka w'asɛm. Nti wei deɛ yɛ nsɛm na motieeɛ no mo adwenkyerɛ a mode ma me wae. Aha, meda ase. Mese ahoma no a ɛsɛ ɔfrɛ no tie nti a mede kan de ahoma no ato dwa no. Ahoma no ɛyɛ 024 24 99999. Wei na sɛ wowɔ problem a frɛ si so ka w'asɛm no na yɛnkɔ hwehwɛ mu ansa na waba. Wei yɛnyɛ complaints ɛwɔ air, yɛnyɛ no saa. Ka kyerɛ na yɛnhwehwɛ mu ansa anaa frɛ ɔkyea me no mu wɔ 024 891 99991. Mawie. Afei frɛ me ne yɛni nkɔmmɔ. Hello. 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 Yeah, hello. Good evening, sir. Nsɛm sisi o. O kakakaka na wɔtwa so Ɔtɔ odi na kasa firi. poku pesi. Senior ɔgɔlɔ baako pɛ sampa gyama na ɔte sɛ. Yee, woduru Sampa a, nkuro no nyinaa wadaroma obia etie. Ah, wasanya soma nkuro de si a ɔde kɔ Facebook de aten sɛ asɛmpa. Senior ma menkyia sompa 98.9 atifo nyinaa mɛmmɔ ɔno mi a me kurom. Sie! Kwasi Joshua, ofiri Kokoa. Nana Kwadwo Masa de hyɛ kronkron kronkron no na wasanya Nana ɔde ne ho afra abrɔmpɔn nso de hyɛ wɔ show so a show no yɛ great ampa. Si na menkɔ me nsɛm so ma memmɔ waba so sɛ maamefoɔ yi asɛm yi a ɛnkɔmmrɛ nkɔmmrɛ nyinaa Nana ɔgye sika ne ma ɔmo nkasa ntɔtɔtɔtɔ sɔfo no nso di ne ho ni kama nhyira wo. Si na asɛm mate ɛnɛ a me ho dwiri mi pozo wate. Pozo wate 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 wate. Obi boa wo. Na senior sika 170 million o. Ɔde twi n'anum. Nana pozo gaigai pozo gyigyi pozo a ɛho yɛ wo dɛ na mmaa ɛna woyɛ so wokyikyɛ sika. Ɔne mmaa mmiɛnsa nyim. Nana one week na wotumi di sika 110 paa deɛ na aka 60 million a. Awerɛfo papa. Na woyɛ mobile money di two wode 2 weeks di wa ayi 100 million a akwa na yɛ adwuma wɔ Bank of Ghana deɛ a ɛnyɛ easy o. Nana wagu sɛ pozofo anim ase papa sɛ baako nso wɔ sɛmpa ne gaga yɛ bɔɔle tie ne din yɛ bɔɔle. Yɛ fɛn sɛ sa wɔn a mo si wɔn a mo si pɛ post no. Ɔne yɛ bɔɔle yɛ bɔɔle bɔɔle gaga paa nana. Ii, ba wohwɛ bɔ mmɔne panyin no a wofrɛ no na ɔtumi sɛ nyamesuro wɔ ne mu. Wohwɛ ne kasa mu a, ne ho mmɔbɔ na wasan kɔyɛ wei. Ɔyɛ kramoni. Yo, wo deɛ woda mu 25 good years yi a, na posofo deɛ nyinaa de bɛsua nyansa na yɛma waba so. Ɛna wohwɛ Berekum case nso, ehu o. Ehu o. Nana, ɛdeɛ bɛn paa na ewiase yɛ kɔ yi. Wɔn sɛ wate atɔ nsuo mu. Yɛn mpanyinfoɔ yi deɛ adeɛ da hɔ dadadada wei asi mpanyinfoɔ bɛkɔ hɔ, DC bɛkɔ hɔ, MP bɛkɔ hɔ. Abramani teɛ sɛ sɛ mo asɛdeɛ sɛ moyɛ. Biriji wei biriji wa wɔrɔ ɛda ɛda hɔ bɛyɛ 10 years ni o. Nana yɛ ha deɛ nsuo tɔ a atɛkyɛ wontumi mpie. Ɔgɔrɔ wonim. Nana. Naano memenda meyɛ nsuo hyiri a baabi a ɛkwan mpatwɔ wadaroma sɛdeɛ woyɛ me senior reporter hɔ no mepɛ sɛ Nyame yɛ adom a memenda metoa so nti no akwan a ɛwɔ Sampa nsuo tɔ ahyiri nyinaa wadaroma wowie a wo ne sie ni nkɔmmɔ mehia saa pictures no nyinaa wae. Eyo nana yɛ ha deɛ dabi nsuo tɔ a akɔyɛ bosom paa yɛ market no a wɔde 14 billion yɛɛyɛ no. Saa. Nana 14 billion o. Meda ase wo deɛ fa to hɔ Nyame yɛ adom a memene da yɛbɛtoa so. Hello hello ɛnsɛm sisi o. Ɛna aka ne se. Ɛbɛakyɛ wo gyina he na wokasa firi he? Mekasa firi Yamfo, yɛfrɛ me Sini. Yamfofoɔ deɛ sɛ mante ɛnsɛm sisi fan club hɔ mo na mobɛyɛ headquarters wate. Me nsu akyiri. Meda ase. Yɛbɛboa wo. Me deɛ agya pozo yi deɛ na meka kakra. Wɔn sɛ ɛsɛ wiase wɔn ama papa yɛ koraa no ɛsɛ woyɛ papa na wɔdwene ho. So because yɛwɔ asikafoɔ paa nka kyerɛ sɛ wɔtumi boa individual ayɛ ɛma wɔn tumi succeed but wɔyɛ no na wɔdwene ho. Hwɛ wei saa pozo yi wɔn paa na bɛ suspect sɛ wɔbɛtumi ayɛ saa adeɛ wei. Nipa aboa yi thousand sɛ ɛyi 10,007. 170 million wadi ne 2 weeks ama no aka 60 million. Aburobi kura pɛ 1,000 Ghana cedis koraa de asesɛ ne biribi o. Wei nipa korɔ ɔboa no wama no abra no papayɛ because bɛka sɛ sɛbi sɛbi o yane ne kora na ayɛ me sei na obi a n'ani da hɔ ogyina ne nan mmienu nyinaa so. But Bible nso tɔn yɛ sɛ wodi nipa akyi a anaa wodi nipa ano a papa koraa wonyɛ bi da. Nti wei deɛ nipa korɔ ɔboa ho no yɛsɛ ne ne gye ma ne nni ne tiri mu dɛw ɛdɛm na wɔnkɔ so na wɔmmoa amanfoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛbi mmɔborɔwafoɔ te sɛ yɛn nso yɛbɛnya bi ɛdɛ yɛn nso yɛn nsa bɛkɔ yɛn ano. Nti me nso kakra a me nso mɛtumi aka na berekum deɛ no nso deɛ nokorɛ Nyame ase fem ase fem. Wɔn sɛ nsuo afa no. Nsuo afa no sɛ nsuo na ɛfaa no o sɛ nyɛ nsuo na ɛfaa no o ɔne ne Nyame ntam asɛm. Yɛn nyinaa yɛbɛhyia mu. Saa na ɛteɛ, saa na ɛteɛ, saa na ɛteɛ. Ase maame nkyia DVLA regional boss no tike tenkoran ɛna afei Kwama Pia. Hello. Hello. Pakyɛw nsɛm sisi o. Nana na woka no sɛ. Mebakyɛw Yamfo nsɛm sisi fan club chairman ɔsan so yɛ Sompa hene yɛntie o. Nana wo deɛ me deɛ me ne hwee ka kyerɛ wo mpayɛ mpayɛ na mepɛ sɛ mɛbɔ ma wo ne wo kurusum no nyinaa. Nyankopɔn nhyira mo. Deɛ mohwehwɛ biara Nyankopɔn ɔnyɛ ma mo. Masa, yɛbɛkɔ no sɛ yɛbɛka no sɛ yɛnyɛ no dɛn deɛ Nyankopɔn yi mfiri mo akwan mu koraa. Obi a obie sii hɔ maa Nana wobɛtenaa hɔ a wama yɛn ani hu Ghana deɛ ɛkɔ biaa Nyankopɔn nhyira saa nipa no. Masa, deɛ woyɛ boa maamefoɔ yi a wɔn wɔn ani atutu aka wɔn nsam a nnɛ wɔn ani abɛbie a wɔahu sɛ saa sei na Ghana teɛ no, Nyankopɔn mfa ho nhyira mma wo. Nana deɛ ɔde bɛyɛ bi a ɛbɛyɛ nyamesom kwan bi a ɛbɛyɛ mmoa ma Nyankopɔn ne som kwan biara no, Nyame ɔmfa mo nso mo deɛ ɛnyɛ saa mma mo. Amen. Nyame mma mo mma mo mma mmɛhunu adeɛ nsene mo na Amen. wɔbɛtu Ghana man fo. Amen. Nana deɛ meka ne sɛ sompa obia mmɔ mmɔden mfa n'ahiasɛm mfa nto sompa anim ɛyɛ Amen. Nyankopɔn pɛ a wonni hwɛ ɛɛ biribi nni hɔ a ɛbɛha adwene bio. Amen. Nti Nana wama police station koraa no sese yɛnkɔ hɔ bio. Saa saa nti Nyame bue adwuma no anim ayɛ. Amen. Yɛn nso yɛhwɛ kwan sɛ mode club no bɛba na yɛn nyinaa yɛde yɛn ho ahyɛ mu bi. Amen. Ɛbɛba. Yɛda mo ase paa. Me nso meda ase. Ma menkyea Linda wowɔ Yamfo. Na menkyea Emire. Na menkyea ɛyɛ abusuafo a mowɔ Yamfo ne mpatamu hɔ nyinaa. Ansen. Amankoto. Hello. Nana Majo. Ka deɛ wahu ɛ. Nana Mamoa. Nana ɛɛ ozori ho asɛm ayɛ me mmɔ. Na nna pokuru saa ɔno na ɛwɔ one way no so hɔ na. Dabi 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 dabi. N sɛ ɔsɛre paa. Ɛyɛ nhyɛ aseɛ na meka sɛ ɔno a. Dabi deɛ ɔwɔ one way no hɔ no deɛ ɛnyɛ ɔno a wei no ɔyɛ mobile money wɔ baabi a ɛwɔ na mempɛ sɛ mɛkyerɛ for security reasons. Okay. Ɛno ara na na meyɛ sɛ ɔno nti na ɛyɛ me nwanwa sɛ atumi ayɛ saa. Nana ma mo ba so. Mo bɔ adwuma. Meda ase. Me nso meda ase. Mekyea ka deɛ wahu. Ma mekyea taxi drivers nyinaa, Al Jazeera, Two Tins, ɛna afei Chairman Mozato. Hello. Hello. Wom ma me. Pakyɛ odi kasa firi he? Ɛdɛ ɛdɛ mɛ sɛm kasa firi Tɛpamanfo. Tɛpamanfo. Mo tie radio no paa o. Mema mo nyinaa adom. Yɛgye wo so o. Na masɛm a meka ne sɛ meda mo ase pii Nyame nhyira wo. Mmaa no a wɔn sika keka mu aboa wɔn metie mu paa. Yase. Yase na deɛ ɛha me baako sɛ meyɛ disable. Oh. Na mada me nua no ma me werɛ aho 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 paa. Ah. Mesɛ wayɛ wayɛ ma ebufoɔ koraa wɔn mmoa yɛ koraa bi. Ah. Sɛ wama me werɛ aho papapapa. Ɛwɔ mu sɛ meyɛ fɛnhyini adeɛ, mayɛ adwuma kɔ fɛnhyin. Nanso no, me nua ma me werɛ aho sɛ ɛma me su hu me nua koraa. Papa yɛ koraa ho bɛyɛ den ama sɛ mɛtumi atua na mɔ saa ma me me nua me. Oh. Hmm. Wanyɛ adeɛ korakorakora. Wanyɛ adeɛ korakorakorakora. Na meda mo ase pii na menhyira mo. Yɛkyea Tɛpa ɛyɛ manfofoɔ nyinaa. Woduru Tɛpa, Tɛpa manfo, Tɛpa Subiri so, wowom kɔ ara kɔ Nenkyi hɔ, Kasapi, Mim, Gambia number one, number two. Wɔn nyinaa, hello. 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 Nsɛm sisi o. Nana Poku ɔna ɔsa no sɛ. Ìbákyɛ odi kasa firi he. Isaac ni mo twɛn wɔn ahonkwa. Yee Isaac yɛn tie wɛ yɛ akyi Linda ayi ɛɛ Julie mami. Nana Poku na Linda no ɔno ne Julie ɔmo nam ana. Hwan ya? Osi mefrɛ bi a osi Linda ne Julie. Ɔsɔ frɛ bi adan. Mefrɛ a osi Linda ne Julie na Linda ne Julie Linda so wɔ yamfo. Ah, Julie na mekyɛ deɛ ɔwɔ fufuo no. Ɛhɛn, na yɛ a wɔsi Linda ne. Ah, ayi Linda maame no de sɛn? Ah, Julie maame de sɛn? Ɛɛ, yɛfrɛ no sɛ. Deɛ ofiri dɔmaa no. Deɛ ofiri dɔmaa no. Ante Mage. Aha, Mage na yɛ a na meka no, Ante Mage. O paa ka a wante mɛnka no. Mede ase ah, Isaac. Baakyɛ sɛ wɔ ho yɛ. Nyame adom mpaebɔ nti. Nti adwuma ya antuma mbɛduru no bɛduru ya na wɔfa kɔ so. Nso mefrɛ no soma ma mbom na adwuma. Adwuma da ase. Nti Nyame ɔnhyira wɔ. Amen. Nyame ɔmfa Amen. adwempa ɔde ma wo no ɔmmɔ wo. ho ban mma yɛn nyinaa. Yɛ ne amanfoɔ, yɛka amanfoɔ no o. Amen. Nti Nyame ɔnhwɛ ɔno mu nyinaa mma yɛ. Amen. Nti Nyame ɔnhyira wo so ate. Amen. Nti meda ase. Me nso meda ase. 0543 989989 abusua ɛnkyɛ biara na masɔre so na ɛyɛ arena of miracles. Hello. Hello. Ɛnsɛm sisi o. Ɛna woka ne sei nana. Sɔfo ntwene ana? Ayo. Yee ɔsɔ na nka pɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ paa na meyɛ sure sɛ yɛbɛba studio. Mate. Pakyɛ yɛntie o sɔfo. Nana ɛda mase. Me deɛ wo quotation no na mekasa afa ho. Hmm. Ah, ɛfa nhemfo bi ho deɛ. Hmm. Ma menkyerɛ me kurom hene, Nana Hwehwɛ Ahwɛ no, Ɔberempɔn Antwi Tabiri. Ɔne n'atra nkonnwa a ne sa na hene ne me papa, Nana Afo Akwasapo. Mekyia ta no so adehye busua abusuapanin, ɔno nso ɔma asɛm. Nananom sɛ ɔmo de ɔmo nan si fam a, na mmom galamsey a ɛkɔ so yi, ɛyɛ simple sɛ bi gyae. Na me deɛ meka no pere sɛ, nana bi a yɛtu galamsey wɔ n'asase so. Or uh, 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 partners of Prophet Miracle. Ɔmo yɛde nkyia kɛseɛ de ma ɔmo. Ɔmo na ɛsɔ papa asene. Etua sika ma yɛkasa wɔ kasafidie so. Papa, saa partners no nyinaa yɛsrɛ Onyame nhyira ne Nyame yiedie ne Nyame kɛseyɛ sɛ ɛntɔ ɔmo so. Auntie Gifty ɔyɛ president ɛna Samson ɛyɛ vice ɛne ɔmo a ɔmo ka ho nyinaa. Nyame nhyira mo, Nyame nyɛ mo kɛseɛ paa. Amen paa. Amen. Ɛnɛ yɛbɛ deal with subject bi a ɛyɛ very powerful na I know sɛ God of miracles ɛbɛ intervene na waba mu na Onyame animonyam atumi ayɛ kɛse.